my day papa ena ye bronya bosom ye toso edu ne nafua miensa ene ne 3rd October 2022 ahobwa nyina chia production team wajuma kama ene asem ewo fia ha ya sone ye nyoma so kroje wona samwa ewo ha omo ho me wo ho nyame adumti fuso bema odifo po kwabna bosia wo ho me wo pa fuso bema sese no me fa sofo na ntoa wo so ai o pe sofo no a madawro ma fatwa me o pe sofo no a ya de ne be ko sa obokuta bible fuso wadawro ma me ba me kuta bible kama ai ne kwa so a pia mama yabu akua asuama bronya wo hene yire ka ho na abrewatia no de beka ho no kada chobe ma na kan na se bi o se ene ase akoteni mfie no ene ne ba no de ni firi mu a ne first boy di mfie sei ye be hu na abrewatia no ene yenche ho kra na yepese omanfo hunu se intifu ni wa apajafo ewo ho enuti na bode wo se na ho odinti na wo duru ba bia na wo de ne ma adrodura no ho sanse se wo kɔ ne krachi ana ne ma no abesi na nan kontonchi bu ohia kuma na ne me amani amponde hye pa ne me o se ya boaji fosuo me na metram every sabre ko nyina da asem wo hinta nyina da asisi sam ne apo mente me ho ase nyina fabra na yenka emfa emmao bibia bekoso toten kama pa omna samwa ofo asante kasa bia ye ka no kose ana kafra ye kasa bia ansa no bi beka kose ana kafra akire wo no na asem ato na akire sa asem kase pa na ato no na katacho be matiase no no ta ka asem bi se abranti amachi dede wone Daddy Lumba ansa na obo so ma bonnwom no na wo betiase pa no je se keka ko be emfie du ana se bibi etesa ansa na mu west na nkasa na waye den wate abranti amachi dede asante achim Bob Marley wo bonnwom bi o se kose sa anwom no se mi jai na mi biela no se atiefo okranti a wo mo beto akeka wo ma no aboso na sa kose no amachi de se asoso ansa ne bakwa je bi woni nam jamana se owrahu ni bakro mansa be ma be kotakwa na se jaka se toa obekeke wano aboso ta na asoso ansa no oya anoma ne ba ne kwaje bi na jamano a eduru ba bi a wokopa aduane abre ne mano a jamano so no ya wodi agoro nti okono wa ma esa se ne mani ni takrenti ne duru ba bi a no mafifira to jama bi anase na omoaye mobo na abraho aye den aka wo mo nti e ka kire tiefo se asoso ansan ne ba kwaje bi se ofiri to ne nam jamana se kura de a ye kama tiefo aye atiase se ye nya mobo da biada na enkane ye kase bema ekotakwa wo mrasa mo bema ekotakwa na nya asem kituo se bema wo kotakwa na nya asem kitwa kura isan se takwa ena sika akodi ka pie ye nti se bema tupia afa jan na wo so wo kotakwa de a na eye ni bresem ena afutu sem ewo fia ha afutu sem ewo fia ha na said ye adwuma no sa suadro drivers ye nam touchlight ye konkonwa ye nche ho no ye mfa ye futu sem no emmompiem na enwomanko so kukre na afutu sem no atifi sem ne se de betu bia fa no sa ebi amasa ankenye de betu bia
ewa brabom fa no saa ebi amasa enkenye hwe abrabo aye bono masa mo abrabo aye bono enye bibia na benya no fenchimu o enye bibia na bekoso totea ma wo enu ti se koba ne saa na wafa ne saa eduru babra awreho wom eniye ya wom amane ubehia bi kwasi broni beka ne say in every genuine success in life no obviously you meet setbacks akwansidie beba na sa akwansidie no ba eduru babia na wafa no saa ifiri se na nyina nse duru babia wobi wo ho a ye ka asem kire na omfa ontie obonso akoto funam akoto amaniem wobi wo ho a wobekọ station so wokọ akwakofa ka wobetwa tikiti no utimi se station masters ne duru ba bi o mutimi twa tikiti no na aboro so na se tikiti ne boro so saa wobi wo ho atimi se dwumadie bi a wokọ akwakodie na ko pentempa na ye ka kire nsa abrante ye srewa tikiti no aboro so froka we ya on tiase isanse wo pentemako na eduru ba bi so a wanya abotre nyanti ase kakra ma ho na wansi boko a obakwa akoto frem enti eduru ba bi no na brante no amanfo ese krachi sifom o se debi me de me pentemako di mi dwuma debi me de me pentem enti maamefo no so ni mu no a na ote ase wako na nim tenteso kakra bi aka na yese na ko foro no okọ na ka no tai nyina hwewiem enipa ewom nyina hwere wo monkwa de beto fane saa tiafutu ebi amasa kanye dai enkenye na eduru ba bi abusua yi utotwene abusua wa yi utotwene odo ba ko ama na ekokọ ba ne saa soso de a na abrante kwa se de obi betimi ama bibia die de obeto aduane ama wadie ukọ okura akopɛ sika kura ye mawo na ubu ketem ye wadwene se ukọ nkramam na ene wakọ akopɛ adwuma bi aye no ukọ ye no ukọ ye shine na nena mua na nyame to wo nsam na wo ye adwuma na adwuma wo ye no eduru ba bi no wasi adwuma fretete eduru ba bi na bibia nkọ wani a ewa abrabomu a unhuhu nyansan minua abrante koduru nkranmamu no wakonya sika teche eduru baabi a eniye bi a de hyewo no ye pa wa pampam no na ye hyokom den de betu bi afane saa o ebi amasa enka enye eduru baabi a wade a wokoye no awo ho akoye wo den ukuma afo no nkyere nkaso yehia ye ba no wabusa kura se onwa ba ma no so ne kwam anya adwuma wabusa se onwa ba ma no ne kwam wa anya adwuma womudi wani a wugya awade no akoye akonya awade no hwema awawo mo ho fe se usura awade gya ya unya awade pa de batu bia fansa ebi amasa enka enye wasofo hwanim guase asore made ato so ababa wa wumfa ahonko kan no wumfa ahonkan no enso ni guase de to sofo yiso ye na dwuma kama eduru ba bi kura na asode kura na kwakwa ye se de asode ni eguo no esanse ye de asema to sofo so se ofefen koda ana ofa ma na ewo asode ni mu no eduru ba bi e pam sofo yi ofiri krom ho kokuru foforo so kote asode
enipa bu no so yenkɔhwɛ ka adan eni mfu asɔfo yi wo ebi amasa nkenye se wo ba adwuma mu a eduru ba bia pinido edoso yado ko ha yase ha de wontimi yado ko ha yesu wontimi eduru ba bia monto mo boase o mo amu wofafo bi adwuma na wo bi wo kora no a first 11 woni na ebo adwuma yi woni ne ya adwuma baako adwuma yi woni na ne wom de wo ye bia na aye enso wadan ne hu kochi a wo de wo yi wafirim pinido hwe wo pinido no wo pinido wo hu de nyankopon akwakoye no wo pinido no wo hu de krupo twedi ampo akohye ne hu ne monyama ye no wo fra na tade fita enne ena Ghana fo nyina na etene kan yi o etieduru babia mu amu adwuma mu pinido no munyai na adwuma nya mu wofadea Sompa 93.1 eduru babia wo tumi ya ade bia o owo tumi ya ade na abadwene ho wonte ase da bia da eduru babia adwuma pani wo abefa ne kɔ odofo bi owu abefa ne kɔ de na ko didi ma obidie no ene da ase abutu ama yefunu atompan ayo yeye papa odofo babi woko ene amwa yo ba kunafo wo fa kɔ wono na kana wo da no woko yei wono ena kana wo so na battery ansa na ko hunu dwom nanso owo de ne kɔ me pese me ka kire ona anwumre se de batu bia fa ne saa ebi amasa nkenye enipa nye ne nipa so ho wonfono ye ebi a woda ho achei ofa yare yenkodan no hwana de ofa ekɔ hospital ebeduru ba bi kura no de na okura ni sika no odwetimi de ahwe ne ho asupiti no odasani akoyi sika ni nyina amenne de ode to adura no kura ko nya edan ya wodam ko akohwe ne kura no obonse obebie gate na no atwe ho yesenka wo ho de betu bia no afa ne saa nti se koba se wuo bam saa no a na wa piri wutirim no afa ne saa bi amasa enkenye efiri se enipa ho ewo mfono ye misi ha chia mo pii ayamodofo pa ose ya waboaje oforisu omno de batu bi afa ne saa brem ofosho bema kontonchini deshie ne ofutu semano ano odin na yanka se ya ho odin enyankopon ho odin megidi ye se afutu sem we obia wati wiase bia no kamya ye se ebi ato no na ebi gusun so a eto nipa de betu bia fa ne saa ovo so nyame hyaw pa nyame hyaw na ye kasai na ne ya trasi ya ne ye din komoi ya futu semu abefrem yi ya nchia nipa bia amanfo afeyen echeche nipa bebre ye nkrofo a ye ne omudi dwuma omadwata de ewa ha ye che obi bia me pese mabo obi din ko bo obi din wan ko bo obi din a akwaya asem ye che obi bebre na ya da nipa bebre nso ase omo achinchini pinche kumase omo free baby ya da obi bia ase je se asem bi sa asi a na hu sebe wadofo no sebe watamfo ya kura de ani atamfo adofo na ye de ye wo na ye nim na no na free to ye na nyankopon je ne krai ye nim nipa sebe ye hu wo mo ene wo mo ntima ma wo do mo mpa ebo etachire ye wie na nyankopon
ase ya dom so eto nsupa egu so we kire se ya papa no ya nana ya wofa ye bibia no obedi dwuma pa na menim se sa mri se dwuma pa nko na Nyankopɔn ehwe so de a enim bebia ya papa ya nana ye bibia katechew owo ofosu nyame nhyaw na ya da adwuma mafo mpanifo ase sabede bia me kasa asem we edumre bia obofo ane ne kwa no krabo aye dan aka no krabo aka no ma ne da ya na mo amudi ache na mbaye dan nanso Nyankopɔn adaroma nipa nyi ye totwene na yenso yenim sese ne tie bia no Nyankopɔn hata soro ebedi anim kan na nyame di anim kan wie a na ye papa katechew ye bo afeli ono so sebe ne suman ene ne samampa ede achi meka se ye papa wuye no me omna samoa de meka se masoda ye huna ene kura me soda ye masoda ye huna na menim se okan ye ho ono abese se de ye ka asantefo gidie etisi ye ka asantefo gidie de a ne ye ka ne se ye papa no okan ho ebra ne bre nyina ofosu obema nyame nya okese de batu bia afa ne saa ofosu asem we eye asem a eye yenua be ma na kwasi ampofo agye nyanwum bia kuma pem royal oboye ye batu bia afa ne saa sata manwum ba ye na sabia ya akabia ne mjata ne enim enwum no ase hwe edumre bi no obi ka se madafu bi ka chem se wiase nye de ana asumdie ni wiase madafu ne ka sa asem no ofosuo mi blemu ne se na wo momu na asumdie ni ho mawo na ne aye nyini ya ye koye nim yi ena mahu se minua no na madafu na asem o kai se asumdie ni wiase no se yampa tie papa ne bo nwum bi de betu bi afa sa ko se mbofo je bebia wo so obi ano nyame fa okransi ena to ye be ne den ofoso be ma ye mfa ne ye be ne de obetim ne Nyankopon ade asi dabi Nyankopon ono no se me ne me ene me pa me bo nsuo me to nsuo nko a kwa no tum osafo mempe ya bafo ya tie Ofosu waka. Ana de una na de ba. Osofo tie. Osofo. Mesi. Minni. Dabi. Tie. Oh, we obeya me aye wo. Arefo am we. Won. Osofo tie. Omno wo floor no. Omno wo floor mesewa. Oni obagigi me na mani abre o. Hwa. Mesi. Tie be ka cho no. Ana de na de Bible ba ye. Ana de na de Bible ba ye. Mr. Genius, Mr. Nyankopon say me me. Utin. What say? Eno kan say Osifo. Osi Nyankopon say. Me ni ono ne. Wa. Oh, say na wo ba opa me chew. Omro floor. Tie mu tie nie. Me ba opa me chew say na de opa me chew. O so de aba. E no de aba wo. Me ka cho preso de aba wo. Utia me korete wo. Oh, say na de Bible aba na de de. Na ene wa ba wa she quote na Bible boy. Ensesaya ba. Ensesaya ba yini. When you kuta onyina wo kan kra obeti. Na de jai. Emfa jai. Emfa. Na odifo be kotu bi. Ese ya. Mesi wo kotu kra emfa. Yeah, ofosu. Omuno. Onzo tie tie one ka sanche no. Ene o hyesu o me slippers o me pra me o. Odifo yesewa. Ye koye nim. Ye koye nim. Me nya program na. Odifo ye koye nim. Omuno yenko. Oyo, obedi. Ye betu bia fanisa. Ye betu bia fanisa. Kwa ya maira. Wofo. Case name. Omuno yenko ye nim ye betu bia fanisa. Ebia masa. Enkanye. Case ne hu. Hwe ye wo pa na kwatra bo. Na odifo se wo kan ne say. Mesi Nyankopon se. Nyame se me ni Nyankopon me ne de me amene. That's it. Eno anu no. So ti ase. Enti se Nyankopon e wo finfin ho. Oh, Nyankopon so obeto nsu a. Obeto bia ni de den. Eni ni nye achinyi bia. Nyame so obeba we nansan. On se ne nam wiem. Mna na sesa. Samre pa ne nsu e de kusukuku.
eno ma sesa onya mi enkodwom sanete na wo ka sembi e me de edu mre bi na obi koforo ka na se ka no etuja ne kura na ne bu afu bema pa wonim de da wanim nipa fasa de wonhua pa o wo bi ko ware wo ba na anye yie kura na ne se gu ne ti su nyakopo yi wa firi bibim na nim na wonim oba awokọ awade ampa ye soso se de tefra ton kokom ampa emu ya na foso de wo kan wo hwe wotimi nyina no da ya fiem kuma se ya se wotifie ya sabi nyankopɔ anom wo ba na woni obi anya ntokwa woni ukuru nyade ayam na ka se mbi se na won kumafo ya sabi moso obi bam etwetwe ne se wo no munua ba ma ne nkwaboa na wo no wo se mo kɔhwɛ munua ba ma no ne nkwaboa wo no enya sa no ma wei agentra ha ya batu bia fanisa ya me pesa me kanyina me de masam ba wie ne se wo foso ba mai emme bi sa asem we mia me nua ba o tu kwan nana obekɔ adwuma no papa nti eso so la homache eti odu ho no na ka no aka ba akopɛ na yema ena obi ye fast esan ho no kɔfro ka no ono so pentem etima kwa kodu ne wakɔ adwuma ban adwuma ofosu obe ma wasama wo kan wo beka sesebe wonim de ntia wo kasa na so wonim de amanfo ko take it ho me se anna hwa onya abotre na ka na etoso no lodu no wonim se wodura ni mu ka na nka aka ba ko na obi san no kɔfo no wodura na ka na da na nipa gugu etasi pa etide bia no ade we ye mfato ho ne afutu a enanu mrei ya ne ya starting se futu akase wo pa se wo ma futu pa ho kwa ana se woto na bibi to na ye wadwe se mede nyame mpɛmasɛm ɛna mede ho hɛ de ba tu bia no se wotia ne ye tan wani na de sasa na sasa ba na move konkran ye bia na ho na ɛdɛ unhira na wadom ɛwɔ ofosuo ma me fansi ameda ase bebre abrotia ofosuo bema de betu bia fa ne saa o de betu bia fa ne saa e bia masa amasa nkenye ofosuo bema me fa wo nkwa akiri nya me se be se busumi nsia mu ani before say ye ba be ye adwuma wa hase nom no me no mie no de ya dancefo de betu bia no fa ne saa so what man say ya sem kase no aboso yi de betu sanga wabo sanga so chief producer yes against want sanga de nya me be ye bia ye ofosuo be ma ye nchie tiefo nyina na ye na wono mase kede cho be ma ye nka se ye panyin bra nyankopɔ to nsa fred no ya ade a wono ma enja ye mu na wono ma mu so dwumedi Asem Mpe Nipa dwumedi no so asene no enhira kese na ye sra fitwe de ampo basa yi adom ho se entongu wono mu adwuma so na o madwuma ni ntumpon wono ma be di adanse ama foforo so etimi aba hase no de o madwaton de no etimi aba Tara one media empanyimfo nyina da yamamo piao yakase nyankopon koso anhira mo de mo ye ne bro adwene ntiase so keda cha obe ma ba bia ne crash bia no megidi ye se ne edi ahrusie watete ma e de agu na chi me nuofo so be ma ka asem bi o se bode wonim se dan kwa ma bi no obekọ ne crash enu ntina ya no wo ma no de wo matwa ne ho ahia ejabi ni ho a ejabi tiase yentina ho market cha obe ma na nim nwa ase da obebo adwuma na braso se ye kire amansa nyina sampa papa no wotete animdefo ewo ono so ne na ase na ofoso be mama me hye me kasa na sesei mama hye ase ewo First Thessalonians adase Thessalonica fo nwoma kama asem wo ha kama na abrewati ankasa no mama kwan abrewati ankasa no se ye kan Bible dia unimu o no ye Sunday school madam ono de re na na twamfum na o Thessalonica wakani yi ya sana kan o kan Thessalonica me wa Thessalonica na o chichi wo na chazai abati ayanko anim twamfum kasa me yankura teacher me yankura so for ma me mechia eye Ghana Baptist Convention Southwest mechia wono mu nyina na ofoso be mama me hya me kasa na se me ma no pese ne wono mu hwa me nan na me hya se de free First Thessalonians anase Thessalonica fon me di nkan no etinum na sensan so nwotwe no let me read it in English. Also give thanks in all circumstances,
For this is God's will for you in Christ Jesus. Wase mona si ade nyina mu na yei ni de onyankopon pe Kristo Yesu mu. De besie bia no fa ne sa gitumu. Na onyankopon nim de wahhehye de ama wo. Yentimi ni nyankopon ne asie da biara da. Ya da sanye ne hwan. Obi ni nyankopon eni asebisa bia de obeye bia ye. Abrabo no aye monchemonka. Abrabo na kwan no aye zigzag. Eto da bia obeto atechem. Eto da bia obeto afro dikadikamu. Eto da bia obeto nsuo mu. Na Mose bra na okoye Israel for no efri nkwaso mu Pharaoh nsem na wode wonum ekobọ sha asase ne so no wo mani tutu ka wonum sempa wo afamu tote sa kwa eniema kese ye bi ya ho dwan ebi nso so eti akoma eka wonum okwan na so ni nyina mu no esanse wonya agide agina pintintin no wonum a okokodru ye no okodru wa asomdwe mu enti me ka che obi asa de asie bia no mama ye fa seda ema nyankopon na metuo so kakra bia na me bu awramo e wo mebusem anase Proverbs wo no 1921 no was many are the plans in a man's heart but it is the Lord's purpose that prevails. Adwene pi wo nipa komemu nanso awurade agina tuo e na ebegina de nyankopon pe e na wo ye enti ade nyina mu no ye de aseda e ma nene de make twatoa kakra no eni se ye de ani kire eye Yeremia nwoma no eti aduonu nkro ne sesa so du ba konom o say for I know the plans I have for you declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Na minim dear madwen kra madwen dia fa ho se Awurade asem nie asomdwe adwen na enya bone de se me mamo awie yepa Awurade nim de wo ye wonim de wode Asem Mpe Nipa dwumadie no ebe kwa akodru hwan ni nipa se eba be bisa Nyankopon asem ade nyina mu no ye de aseda emma no efri se ye hwemu ewo eye Isaiah 55:8 na wase na enya madwen ne mo adwen na enya mo akwan ne makwan Awurade asem nie. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. Enti de asie bia no ye jane nyina ma Awurade nkoso ankura ye mu fisa de nyina mu no e wo se de betom bia no ye gitumu na ye pene so efisa Awurade ekan ye o se orinya yen olempa yen onim adwen kura wadwen de afa ye hunti no bibia mo fo so be ma me fancy ase wan hwa me de dwumade no be dane preaching Awurade de ode ya bedru no ye ka cha ne sase danka de Beneza ye de aseda ene manidin me da ase osofo Fosio mami ebu aka quotation nyina de me so se me o se me de ba ko bia ka me kana za ya hono waka hono waka no ah de ko anim oh se be be fa na ka se na je wa ju tu se bi fa oh asem be aka se ke ko to chinya na be fa fa yi no odifo ebere ni tie nko o Fosio be ma de betu bia ebia masa nkenye o ebia asem no waka na sha no odifo ebia masa kenye o se etu ikura no kietwa wonan kura free ho a ka na okro no o Fosio Onyankopon basa ya do monhira na ebinka enyina na yempenifo se de nnuampenifo mo no mo ada yempenifo ase no ene o message awode aba no fact me ka me bebia aza ya honom na ohene yire ebieye na ohwe Matthew 6 verse number 1 Omo so me kasa ade o ye me tias ade na me ko tu ba no fa mama nya nipa boni ni mama nya nipa boni na me na mo fro na me bi da wani okay me ka ba na odifo ade omo hu ni sei me hu me sei o Fosio ade omo ye no ono so ye nyame ba o o dabi na me kwa me ya frɛ me o do ya so ba mumma tiefo ni ahwefo nyina mu sɛ me minister for Christ me the scorpion e frɛ me nyanya nkyerɛ ɛna me de wo frɛ me enkasa sa Mabodi na mafra ha da me na kukudro me hwɛ bokum na ma hwɛ nifa Wodi akoko wani wa enti o Fosio be ma de be tu bia fa ne sa Kawanim hwɛ ablabo no ye ni nkaso eni me bi wo ne se nipa ya wan hwɛ ni yie wo ba dwini wo chi wo nwini wanim wo ba tu wo ba hu no na ato
ɔhu sɛ trɔtrɔ asɛm na woka 93.1. aberanteɛ bi sii so ɔyɛ sɛ ɔbɛware ɔkɔhu ababaawa no ɛna ɔkɔɔ fie ɛna ne maame ka kyerɛ ne sɛ enti wobɛtumi awale meyɛ mba yi ɔsɛ maame mepa akyerɛ wobɛtumi awale no na ɔsɛ wontimi ɛyɛ maame no maame no a wɔwo ba no wɔhu sɛ ne babaa wei aberanteɛ ntimi ware no aberanteɛ twi saa pretende saa agye ababaawa no ɛde ne kɔe na within 6 to 1 year no deɛ fa aberanteɛ n'ani no 93.1. wotimu sɛ na ano ɔdene but ɔfa ho adwene sɛ deɛ asie no mmea na mekɔ pere awadeɛ no ɛti mɛtom bo asɛnama dondɔn no 2 years na aberanteɛ ne mɛkɔ n'ani no na ɛsɛ sɛ ɔfa ahoma na ɔku no ho nti ɔkɔfa ahoma no a akrakra bi akonya no bɛyie no ɛna awurade ka kyerɛ ne sɛ na mede so ahwɛ ababaawa no nyɛ but sɛ wasakyera ɔfo so bɛma deɛ bɛto wɔ no so wɔmfa no saa abrabɔ no ntimi nkɔ because abrabɔ no yɛbɔ no ɛyɛ asase ɛna da hɔ wɔwɔ dɛm bi 93.1. yɛnya nkyerɛ wɔ mu ɛnwoma ɛwom dɔɔso ɛnima ɛwɔ mu dɔɔso atɛkyɛ wɔ mu woduru baabi a wobɛka hɔ wotu nan ne wakam hɛ na ɛno nkyerɛ sɛ nkɔ dabi no nkyɛ sɛ menkɔ woduru baabi a bɛhu sɛ pere no biabia yi ne ti ɔpagya ne ti ne yɛ mu ahyɛw na wagyina na wahwɛ w'anim na wakɔ sɛ woanyɛ ne saa wo so abrabɔ no wobɛde wakɔ deɛ bɛto wɔ no sɛ woamfa ne saa katakyɛ hɔ ɔfo so bɛma asɛm bɛsi wɔ abrabɔ mu a wɔnhwɛ ne yɛ a Apa. abrabɔ no tumi nkɔ apa apa sɛdeɛ yɛnkɔ odifo yɛnkɔ anim ɔho ɛti ɔfo so bɛma ɛtaa ba ne saa daa ɛtaa si wonyɛ mfom so yɛnkɔ sɛ meka sɛ wɔtia me kakra sɛ ɔno aka ɔbɛka ho asɛm odifo wode asi anaa yɛhwɛ ne afrɛfoɔ no mmerɛ mu yɛbɛto bi a fa ne saa woamfa ne sɛ nyɛ ye abrabɔ mu adwuma yɛdena mu hɔ yi adwuma bi wɔ no makɔwura mu a sɛbe mpɛ biasa woankasa wopanyini kora de wɔde bɛyɛ wɔ ɛhɔ ne gensie no wɔbɛha waa tora sen sɛ womante pee kora no wɔnyiyɛ no wo nsa nkae ɛhɔ ne gensie no wokɔbie wano so a ei nanso no kikirikikiri no wabia adwuma na nyankopɔn de fa so deɛ ɛdɛ ɛde apagya w'anim onyam ɛti deɛ ɛsie biaa ɔfo so bɛma yɛtiefoɔ ne yɛhwɛfoɔ ɛnyinaa nyi ntom sɛ abrabɔ no yɛni nka so deɛ bɛsi biaa no fa ne saa na so bɛmam da ase yɛhwɛ ne yɛmfa nnwom bi nsuisuam biaa
Dia betu bia fa ne sai bia masa nkanye. Me nwa ba wadwen kire. No correct. They say we have to know. 3.1. A group by being so one shot, no one call anymore. Obi crab them more about if we say, and my mother walk to now, she has now, sir, say she and what they are. And I mean, Bibia be. Amen. Amen. I catch a woman so soon as a phone call. Na omo talk ano what you say? Omo papa na bro so do. Na ni Na wa kwaje ne ge. Hey, odiasi. Hello? Hello? About your free. Oh, talking mina. The betu bia fanisa. The betu bia fanisa. No question ni mujume die no. Ya utufu na ni onshiramo pa onshiramo. Wo dino dia mo dia ni mama ni ra ko nenso mama nse abrabom de betu bia fanisa. So se me yonku bia ni yidi jano ya no ni se me bi na pim. Nenso otua na mo foforo no. Oba foforo Osenge ujano nti de betu bia fanisa komoni sisa sadie papa e wo monim no na me ohiramo pa krobia sante kotoko se usuro awarijaya unya awarepa enunti ekoba ne sa no eye kama pa de betu bia no afanisa. Hello ofrefri hen na o de say Me de mercy ya me sita fo Mafia yankwe. Mojuma. The chair of Masama winning me power from Mambruni. Ketechao. Asama Bandi, a higher pa, and so the old town of the Mississippi Empire. Eh, dear, Uncle, I read a Hokra, many papa, but Asem Nio. Asem Nini. And see what's my work coming. And she woman, what they do, we have to pay some. That's right. Nametia say hello. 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 Penny, your first and now free. Ani ofeji. 3.1. Because a fish. Open cashier, ya sera de pa. Papa no mo bebre ko Abraho. I mean pa body say you be see papa na dem no wonye ne so pepe mai ya tie for shi tie pepe osofo no mo no ntokwa so de bi omo ko sa o ma bro ne yede won kunu ntu nani de ne ho den no mi mom bien ka osofo moro ma na no omro onya abre body abre waju osofo zinye mresa odi fo papa onya abayira abre waju openi ketie ma se ma ko yin amele say hello ya fro say na free good evening mama But Asem Mpe Nipa. Ni ka se free blema UGC. Better more say na mu mama ye nya de pa. Omo someone so fo ya no mu ye ni ji. No phone to. You me now ye okay. But my do man pa. Okay. Pa ne ko mama pa. Na mo na mi sram. Ade ni wa ji ti asiampa. Antina mbika kan yesa ntifuni wa pagafo ewo ho mo kama kuma tum yem ye be makuma sie huru papa ye damu ase maba hello Penny my joy. Yeah, frozen na free. Francis, because every second. You better be a fanasa, be a massa kenye. Mammy, because other grandparents, Nirvana. Ye,
Ye. Bemena. Ebe tu bi afane sa. Ghana edura chiri. Ghana edura chiri o. Na wotwe mienu ne. Hello? Foso. Hello? Hello. E pa cho wani. Frefre. Foso ma joy. Ya. Hello. Me fie ni ana. Ebi o. Ye, metena konwa. Kafra, metena konwa so nche, me kakra e befa. Adum ni nhira na ozo e. Membra go na pam so nyene ye. Wo me wadawro ma metie wo. Mama me wura afo Asem Mpe Nipa. O hene yire ye betu bi afane sa. Oye o ma kamera ntehne papa. Okay. Nyame nka ho atena so nhye ho ye adwuma man why. Nyame ti ase. Daga ko bia ma ntehne ta wo chodu so ta wo chi why. Na me kura metena konwa na me hu se me wo dudu. Hello? Good evening, mama. Oh, and you made a mama Yenia Japana. So for me, Omuno talk on Diana and no Emma in fact. And I come to a Yempana. That could be so Messiah one ship for my Omuno, Oja is a team Zao. Oh, the man just offer so one in here. Yeah. That this of Bessie Honor, that day no. I could go very my own to me cry. Nyameti ase. Hello? Hello? Opani Magwe? Yeah, again. Free now didn't say. A friend of this mark. There better to be a funny side, be a massa can yet. Where is the crime? Party program no mama ya diye pa nyameti ase na kasa o kasa nyina katachie ana katachao na yino pepe pasa ni yana wanya na pepe na ewo mu itu se katachao wajadie pa amamu na mo ntoa so yeguso yehwemo akopɔ nhyira mo pa na mo bibia mo yebia nyankoso nyameti ase. Hello? Oh? Yeah. Good evening. Good evening, sir. Yeah. Father Samuel, Kofi me kaze so boase. Yenko yanim, dia ba tu bia fa ne sai bia masa kanyu. Enye easy o. And you made the mama mra papa. Ese adwuma mu the same thing. Governor maybe a little electrician, I don't any war my sister, my failure. Baby, and I'm what is here. No, the true one. Send a one can look lama on my blah boom. I dare see my couldn't. Mr. Yamiadum may cost a crack in say. The best to a blah boom, yeah, no, fine. A beer massa can yet appreciate the mark on next level. Yeah, they are free for no ABC na yatua ye juma diene so. Asem Mpe Nipa dwumadie no sabre brichu boy ye say ya kanja gum papa na yanko adwaton de no so kakra ansana wofrefo asem odikan no wanya atena se na so sebe mpraduasan enam mabaso na aboantati atimi twasuo enu nti sabre wona wo boy chidom no eduru ba bia e wo say ma amanfo te wonka ansana yatoa yebi bia so Abe Herbal Clinic Abe Second Self Doctor wono no Dr. Abe Dr. Asem Mpe asa agromami wodna da ne ho ketenkete na yare no a na wosa na Dr. Abe yade ahodo asa mami wosa no mami ne ho wanwa yie pa o ne ho wanwa yie papa me ka se katacho be man say Dr. Abe Second Self dru no wadawro maka kire me na o de sresre no de sresre mami wonuro na yade mami we wasana santimemba nyasem kitwo o enyasem kitwa kura na yade ahodo pinua na mami otumisa se koko afifiri wo mami be sama ho atɔ in 3D malaria hepatitis B yariem yarewa bia na sa Dr. Abe no
odi dwuma papa Dr. Sompa asagro sickle cells doctor mami na wokwa anesefo ene wonu ye adwuma ho sire osi bre wo ho ase mami tena ha ye do be fefamfidiem ni ama onuru enya asem keto akora sickle cells doctor wo tana so apatrapa new site wuduru apatrapa junction ho a onsani fa so wone taxi rank no ewo ho wom do be ko abe ho na ya die bibire bia ewo nipadua mu sickle cells doctor Dr. B Dr. Sompa asagro obejo yade fra homa trufo iso 0243 345 392 0243 345 392 ana 0506 460208 Dr. Sompa Dr. Sagro Dr. B ko neko je wayarisa sabre ye ko computer so dwadie mra na ye nto aso ya boy ya back Sompa sabre obi biada wontumi enkenkai ontumi enkenkai eduru ba bia ya na asefem aniwu na obekwa akoduru ba bia sesa signature kura no na no ya asem V Adult Education Center sabre wo frew na V Adult Education say bra na brofoka say bra ne nkyere obi obetumi aresa progu kama say twi bible kura na opese okenkan ya ye do fantitiyem na bibia ye kama busumi nsia pe na also watumi kenkan ama enwoma akototen edi amount V Adult Education sabre wato ne sa frew na wo Abrepo Methodist Primary School ho ena wodi ne dwuma na CEO no ena sabre se opese opusu won homa na okoje entity bi ewo adesuamu dia na eye V Adult Education omabawo omoaba ebeboa manfo pa ya na aniwu se obekwa asode bi bible ikura wo hyem bible so de se umiemu a da bia na yamuno ko V Adult Education ye nkyiro brofo ye nkyiro bible kai ami ebo ade na o hwemenu sa bible nda sofo anim V Adult Education sabre ani abriye pa se obehwe na amanfo bia omuntumi enkenkan brofo na twi bible no wontumi kenkan na akoya asem ama wo mo no yefa yani enkyirem ewa Abrepo Methodist Primary School ho na enkoje entity ye yefra CEO no ewo ahoma trufo iso 0245 690 834 0245 690 834 ana 0508 109 773 0508 109 773 ana 0240 411 593 0266 411 593 yanko V Adult Education na yanko je nimdie kama pa de waba no atrase enunti sabre yanko na dwumadie no bibia nkoso tote maame memo akwaba mpomte sen owo me na odin de sen efrebe sharon ba fo poku kay abna na ma ka de sen ekuya ya do na ni me ekuya bosu you ready boko ele me bi na hawo na ode me na nkwan bi so amenti ase esa so habi na me se me de ba na Sompa 93.1 ebe 9 years money ba cho be 9 years ni na me no awo akasa na nyam menyin sai akora no na ye de ko tu nanim be ko ka chen se me na ma me na se na wadwa ne ko atafua ti ye ko na ye se wa fi okra be 2 weeks ti mantini nka biem o hala me frɛ na o so obolega to you say me frɛ na ko na ma na ye na ye na mpa cho yada me ni me kunyada ti do we obani bia obi nka ncho se kone ti fo na ma frɛ ni biem
to na ofre aso be ka bia obi a menyem na ha me na ma me se me nyanya me de hwedi pa ti me wo 1 year 7 months na me hu no da maintain nka so da me wo ya so na me se ka me se me fa ma me se nya hwe nipa de ti ma me fa no se akwa be tu so se body na to o papa ti e fa no amantwa na me se mate eno ano sika nka ho bibia nka ho ti me na akwa na yare na fo be su adwuma okubi hotel brasa me na me to no se me kwa me nsade a andi ye na se so awo ba wanyin se awo ba awo 7 months ni ko 2 years unu akwa nwa o se me no de ne echina eti da bi wo wona ememenda me sini ama na me fun be le yam ye o se wogina school park bi so ye chi wo memra ana na wona ma wo go to 2 years ni o me for say me de me so ma me to de me so bra eja me mo akwa na she me wa me kwa ma nkra no kwa de e ba akọ na me de akwa no ko hu ai e pa chaw e fa yen ko sin na eja nipa de se be nya kopon kwa ye fun ti me de che no wo kwakura amante nenka wo dwan ko ye Sompa 93.1 Sonya be 3 years ni mo na so akwa be start school han so me friend no or the Thursday Friday ndo de bi on do wasam ka e kakra so on friend be 4 times a no do to blacklist no friend na unya ne bi na kwa se nya be 7 years no sa ba he oba ye no so sa won do oba ye nkwada do na nkwada de e eno ano no okọ just okọ dance na wa ma ska ha akwara na nkwada no sa nya me no onwa ne nyame ahai kwa pia na abo asabi ti me so sa na me se me sa school so da me ne nkwa ne sa menye sa de tu do ka sa ne bo fun okọ the last 3 weeks 7 months 3 weeks wo fiana adamfo nua bi Sompa 93.1 ame wanya ko to ga ne ka sa hu say e be ye brana ana wodi ayini ma no se andi na me say tu ti as wasen an abekumase munti na me say bia sa na buka e bia abekumase so ye hu wasen se no wa bakura be 3 days ti go so ogu na ga no so oye dwuma o bank bi wa pon o so o baketo a ti ga ne ko hwe ne ba no o so ja junction to ade no say ti wo almost 9 years pa wa akula utimi hwe no e na wa ba wa han hotel wo mechi ya chi pe obedi a 3 days ka mechi wa ai debi Sompa 93.1 o ta fa iko so so mate e na ga so de na ni e de pa to so wo jise ne junction ho ni pa twam so wo nya crown sa na be de o mu ti na me nam to de kwane ko hwe oba na ga ne je number bere mi ta nwumre no no se me fa akwa ne mehia no na me de ni ko park ne so bi ayi bi wo de ko no ho no to aduane ma akola no wo so wonya nkwa ade achia ale chen so sa ko to aduane ma akola no ti se Wednesday no me si dia man so to ya ti e bo be to an fence na so wo hene wo so wo da hotel no wo ye chi wo no ma ti ya kakra memra ti na akwa na kwa na Sompa ya bo wo so ne 93.1 ho ala aba me se obi ye se akwa no wanyini ti mi da nya de se wo ba fa gba ni ye didi wa jam se ye me ye kwa aba ti ade chi ye bi ma ante nka bo be fo mu ram se na aha no o se mfa wo ba no eni wachi so o se sa akwa na nyi so aha one akwara na ye ka no ase sasa me ne nya na e ka ekọ wa sa akwara da nyini nti no man kafie chaka dum no be sa me ja the passion asa no of to mo ma akwa no to bi kwa ma me ye bai Sompa ti me ni se wo 93.1 kọ wo free puma se akwa be 2 days na me ne ka no pa bia so no we di kan frɛ no frɛ be 566 kwa na moy jaka wasi an me da ho kwa me timbo kwa na se nya no wo bo no wadwane kɔ so kwa minim ti ya na mbisa bonus efi o ba so bo no nenam and was one crowd na no so ko jane kwan kra ma ne kɔ then 2 days o ka se me hu hye me hu so aso dwiri me na ma me se ka se nya ma hwehwɛ boy na wa ba no hwɛ hu ye wɔ no ho no wo no ma sebe Sompa se wo 93.1 hwɛ wa hwɛ ni ye na do ko ma no wasan nyi wo bi ma de be to de be chen we no se nya me de bo na kamtie ma amena asem de a ko se be gu masu no wa se adwane kɔ na be se mate da me hwɛ na sama fa na ma ha mo anka bi ma me a wala se kwase abu pa ro bu me akwan so won hwɛ ne da oba ya me ma bre a so le me na mu bo suo ma abobo ye bo me so me dwom na de se bi na makura ye hu nti no me fa akwan ne ma na fa no kwetena
9 years no 9 years ni e ka wo akra no me take kwa enu 300 cedis kwa and say 3 million enu ziko na makwa na kasia ya 1 million mfie nkron me so bra me ma me wo ho ma me ne me dance ni itu twa ntwo ntone so me wura ni mase me wo ye me hospital be me ma me bibia antinenta bibia school fees wo edin yo akwan so se bi akra de okosu ada e ka se won fa we ma de cha no papa fa ma na de we akwan be se su fie wa chechen se mu no wagu anu mase no o hui me ka se minima se wura ya no chese aduane de ofa no kwa odidi chese won fa hwe ho won man se wuru school ni so oba so wo sa be sa akwa aba akwan so sa akwa no enya mi ya chimini ma mi achi die na akwa no na chima no me fa no nko ofa no to school papa mu honom na obeto bicycle ne yi tablet ni ho na akwa so de to yes ano amesi wo na wo na ase wo no wo ye bibia ma na ana papa kra ase na wo kam hwe bibi no papa sem no na me mpede de bia wo ba yeso se ba akwa na so we se akwa me ma bra hwe no ka akwa ni yiwa ma ai se ni pa no ai se no so wo ba badwa nu ma che no wo ba tablet mi si am ko to tablet ni bie ai ni bicycle no ho ahwan no se ai se akwa so pe se ase wo nya na ho do bia se wo nya papa a ba jen dia ko ti se mo am ka bi ma me ya sa dia kwase ebu pa ya se bi wo nya adwuma wo ya adwuma o ka che me ai o so wo ya adwuma ho no airport we taxi driver okay ya le so wonya wo ya adwuma pa o wo sika no abie sika che sika nie so boapa yo aya asemu to boapa aya asemu wa sheda yanko computer so adwa di mra na yento aso Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho na wonya wayaresa na wonmo etia kwa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhom nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahmatrufo 0243 345 392 ye honhom and obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic be boa Abeba matia kaniso Obakus wouldn't say obra panyin na yira seme eno ayantumi anka o ye bono oba ese chichina wonware konfanko asem wo mu o bibi pa wo ho me de se bi nua be ma no ne makasa onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne sisi ya ne enye ne sisi bibi pa e na ekoso omware fofo onse na ntesa e na madam fo won kan kire me na se na die we die ye asem ketu e ne na tiefo obi antie de me kan yi ba ma duru biribi a ese sa wo ye ho aduru de ma ni je ba wo no yira wade mu muaya ne ye simple kra adrubi was cement ba shop asokore mampon your friend cement vital herbal mixture ni nsu ho ne topa yeso ho na sa adru mema nyina fra na gan mema dru fra na gan no eni hammo wo de yan sa wo be no wo pa mema dru fra na gan bi ato e bi was asokore mampon cement ba shop eni mia eto abibidro ni abrofu dro dodo no a sa wo pa dodo atu a koda ni fama colina wisi apidan cresa number c 0240616061 mema dru fra na gan mema woni mfie du nwotwe entumi numbi Jesus, my Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Dina ne odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Ohu haunti ena mami gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane na eda wo so. Eka ena eda wo so. Yale krankro ene da wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na ase eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja Hey
yo, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, you proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Check a countess, no quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a countess, no, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Omra Samuel. Du baby yana abrohu. Du baby abrohu pa na ya na memma no bi hu mamobo. Se wa kasa wakoko akoda de na bawiase. Se menhwe no. Na utimi etna se wo so we boga. Na utimi edidi nom na wada. He sa ankrofo we so omra sama omtimi dia wo twampo o. Oni ne ko ma pe ko nya bi jam. Omtimi dia wo twina amaye sei. O twam ko duru sei. Nsem nim. Production team no wa from the bia say ye ne Bema Andy wono so wo bi ka. Kwabena men kan no. Enya man ba bi no oba ne kan say Bema ne si osuro ne maame ho menti ase se Bema ne ba fi na maame ne tata na say na oteda ye ntin na osuro fi na ye nkomra ne enwe ye won nsem bebre wo ha e bebusi busa. Bema ne gina homa so. Okay. Hello Andy. Hello. Good evening, sir. Hello? Andy. Yes, sir. And pump to say, Yami Adumo now, so. Me hoye. Na wadaruma Sharon. Uni mababa wa be a friend, sir. Me pacho ai. Odi no no. My friend is a Bama, no. Enyo yire no no, na emu Bama me. Wanya ne ho ade. Me pacho ze. Wanya ne ho ade ntuntimi ka so yire. Da me nye no ho ade ntimi fere me yire enye yi. Matias ye ho. Na wo yire no de asem bi abedan ye wo Sompa. Na eduru ba bi a wutie nkwade a na watie owuo de. Yesi akoda abawo no mfie nkunu ni. Akoda wani kotu awisi ya wo fene santem. Wo de hu akoda no empremien sape. Sa akoda ni bedidi ni suku asem nyina da enye wasem. Yempese ye beje maame ne de na de. Onchiri mu ne sei wadaroma. No. Me to me and Janet in ye say ebia the all can who didn't throw. But the minimum is I don't think I would like to have a child and I would not like to take care of the child. I know it's very wrong. But issues are SEC in me mangasama in my own personal life. Now I used to lose. Issues ubaya. Me remember, I say at least some time back, at least offer if I have, I give to them. But it's unfortunate that most of my machine for some past years, almost 3 years, I've lost my job, and I'm not also working. And Andy, Andy, ansana memo atoa so no. Wo se wa hwere wadwuma. Enti wo hwere wadwuma no unidi. Me did all right. Na da na o ma akoda no so sika nto aduane nie. Ofa nye say bia me will be na me farmer no. As at now no, I also depend on people. Okay. I depend on maybe my family, my sisters, some other relatives around me. So and the reason why it became this way no, for the past 2 years me no more lose contact. So we be so onanga someone. Just last month I had to hustle and come and search for them by myself. So I lost my job and armed robbers attacked me and picked my belongings away. Until I lose some contact, and I tried sending people to come and search for them. Now, two people all I know. Yes, I saw them. Just last month. Me no. The hotel I came and slept. She came there with the children to me. She has got 2 children now, mine and another girl.
They all came to me, and I've got pictures of Andy. coming. Andy. Yes. So you Fantini, you can you do no fine. Yet you bet me at bro for nase, near mamma no more jumunswe, etikatri poto, tree casano. Now, for that's not what I say. Me Fantini, all right, me Tichi, all right, but also house no, we are used to the English to the extent there. And to the Chinese are all right. Yet a bro for the do baby out to me down, no one can make us any bin tikatri, na yet you for no antias, yet you're okay. All right, Mati, I'll try. It you. So they could see, no, me, you're robbing me. I'm robbing me just some few meters from my house. And to me, Lucy, almost all contact. So I couldn't communicate with her again. It was just last month. Me told her, no, even though I won't say I'm not working and she's there and I don't know her whereabouts. So let me come to Kumasi and come and trace them. Me buy a tracy, like I spent like 2 days in Kumasi before I moved out of Kumasi again. So where she feels that I have neglected them, no, I'm finding it difficult. She's saying, I've abandoned her. I've not abandoned her. In those days, when she calls me and she needs something and I've got it, I give out. Why would I have my own daughter? It doesn't make sense. I didn't refuse the pregnancy from the beginning. If I didn't want her, when you started with the pregnancy, that was where but I never denied you with the pregnancy. So I don't see the reason why I say I'll deny the child from enjoying or living her good life. No, that's not it. But the point is, right now, I'm also handicapped. I've lost my job. I'm now struggling, running up and down interviews. I may pay money and hoping that very soon I'll also get something. The reason why I recently stopped talking with her was when I'm speaking with her, she began to lay cases. She began to lay cases. She's the one sitting there. Just this last month, why? Simply because I could not goodbye them before leaving. And Nasa, Yatese, oh, Kitasi, and what yes, Kitasi. And watch the Utimi Bafefa and your Mau Kumase bicycle, no to Tonyo Makaka Krebia, Ubianim, or Yamea Tias, yes, Udiga. Na Juma Ben also was a copy be man's son, why her bay. Well, for Socrates, say Midija, then she doesn't know what she's talking about, or she's just speaking her own mind. I've never been any mania side money be. Me, airport shuttle, car renters, na me, Ewa Boga, and then I things went bad. So I'm hoping to be able to establish myself again, getting a new car to start new business. And so I say I'm about to master bicycle. Me mentor bicycle crown for that. Me yes, our business being for that. So I'm surprised she's saying that me back master by funny ama ebeton. Me back master by funny ama ebeton. I don't see what stops me from taking care of my child. Then I see me quite some me ba. Now what can I say? I am mobile no for akwadaa ne ma so ade obetimi ahwe no no kure. Yes, I say that simply because sisi ana me no kasa no. That's not the only child I've got. More boy, I'm a boy in it. As now, me no kasa me ban nation them sisi ya. So the say. But when the child is with me, whatever I get, I eat with the child. She's right under my nose. And so anyhow, I will do whatever I can do. No, I think I will manage it there. Andy, let's say for instance. Andy. Yes. Auntie, someone working. Say would de mini adwuma ye EU ho anu. Enti ususu say akwada na de na ba wi ase ho na hwe ma. Actually, menjin say I will give birth no makasta obi hwe me ba ma me. Na emfie kunu a uja akwala ko ya empremier nsan wo huni. Suku a wokọ unim ho. Suku fees one tua. Wa hwe o. Na aduane a wodie kura unim ho sika nyina. Enti wo ye sure say papa ni. But I didn't get baby no. When things were okay, when she asked so far no. So Andy, now I've got nothing doing. Andy tell you. Say we adwuma o. Say we adwuma o, unya adwuma o. Say we be hwe bank ade, untimi fa wenyi you ho ano. Eti ka be fa na kono ka aduane be no obedie. Ho ana ka be hwe no. Ofa.
Yebe do Hanoma. There's no way out. As I'm living, I eat almost every blessed day. So there's no way out if she's with me, she will not eat. Adentina say unim say udidi onom eda naka akoda no bedi wo de a ka benya aduane ama no ada na say aduane no kwan afa so nya sika to say aduane no unya say sika no bi fan send mama ma ne hwe ne bai na utua school fees over. Oh, say we are all yekasa nyina. There are some things you can easily do them, and there are some things you find it difficult to do them. Say obet me sorry free fi akọ bi fi akọ ka say oh ebia mamiska na me pan hwe me ba e wa ha. It doesn't sound very distant, polite. I will let me who say na me come on to my ba like nipa no wo nchen a. Andy, as soon as I go out, whatever I get, I bring it to the house. We all manage it like that. Andy, and there's no way she wouldn't have gone to school. Andy, enti se sia no. Se maame ya na adwen so de akoda ne mawa. Efie nkro na ka maame na bo akoda no nyina betumi atua ne ka. Over. So how can I say there? I only say Mpe Nipa, and I cannot buy the girl from her. I cannot pay her. Now only say Mpe Nipa, Mpe Nipa. Na if you so who be say much me I cannot pay her. Maame no kra no. Maame no tie me. Maame no kra say. I will also control to the child gets his hand. And she belongs to both of us. Ghana mrana si emiemie bim. Maame no kra sisi ya koda ne hwe nyina ebosia. Ye be da tua ne bosia ne ka. Ofa enye den. So fee say bosia na obeji a. You should start calculating. We'll sort it out. Enye den. So enye den. If that's what she wants. So now why not you say okay fine. Andy, I will give you the child. But this is how much. Say na mabo. You know, find it out. We'll find ways and means of sorting it out. If that's what she wants. Matches Sesia why why say. Ekosi say maame ne dia akoda no be ma wonya wadwene say obebo akoda no hoka wadwene no no. I am talking basing. I'm telling you something that is because I've not had job. If I had job, why not? I have sent money on other people's line for them to pick. And there's somebody who knows. This is a mini binti na mga banesano. It's because I'm not working. If I'm working, why not? I don't know me ba. Pani da be na bebe kumase. Ye nyina ye ntra fitiem kan akoda ye ho asem. Ni en kwampa ye behwe na akola no. Da chi ankwama bi no. Oye Ghana dia o. Oye Ghana dia. Wum se mo na makoko na ba wiase de. Ti da be na bebe kumase. Ye ntra fitiem na ye hwe kwan ya betimi ahwe akoda no. See, I'm on personal line way. So maybe I have to reason up and see when I can organize myself. Maybe we can talk off air. Okay. Because right now I know I'm on air. You are talking to me on air and I've seen it. People have called me. People have called me from all angles to tell me, Andy, this is what we are hearing. So I know I'm on air. So if say you want to see me, na say producer catch us here no bedi nkomo anwumre. What you say? Producer catch us here no bedi nkomo wa fidie so. Now see people are calling you from one can't tell me. I never knew you were going to put me on air. But you can't tell me an apano, but then I may call hospital, I may walk with you, let me buy it. Let me best friend and we are not catching so much, but not catching so okay, or best friend in break. Let me can't say you, Mate. Penny, your person best say your dad JP. Edu baby, ya na asefem na abofno kakra. Se pa se wakoko akoda ba wiase na utimi didi enom eda na for 9 good years yana eduru ba bia ye ewura dinyankopon wo mona samoa asem o abadwafo babam na yene Cements Herbal Clinic twetwen komo kakra Cements Herbal Clinic twetwen enkomo kakra Dr. Again Dr. Again abepia Dr. we dey mention the name ni din the doctor kitwa perform akwaba me who say the anachese me who say gangan doctor unia
Siemens Hong Kong what to say that's it ammonia and see be sha see the be chia abejafo ni watiefo no ahwefo eja one can say 2 weeks dinner asem kese boy pa and then yes ba fidie so na ye be sha see no ye be da asanteman ni Ghana man nyina ase esanse last week ye ba ye na eja ofa yi ni mu an ye ka say nam de ekonti no ebuzu adwuma na ye na adwese ye be free screening chinchirinchi e wa asanteman mu ha ama ya hwefo ni atiefo nya na sabi nipa ye nam ho yi nyina no se nka onto ho a onim se oyare wunhu ene se ntino ye vie se ye be ye no nukure nim nyame anim ni eje yensem ye se nke be no from Joada to Yawada then so se de nipa ni si 10 ya pobitimi bo se o media me ye bi pese mo hwe mi nipadua ne keke me nam ho no minim se mini problem be ba mo de mo hwem keke na chief ebe ye onwanwa se resource epiepie ye no na che saje yensem etine wo se ye sade fiada sa aka ho efiada ne ye de kan wanso ne wo se ye sade memenda ani kwasiada sa be ka ho na ansa ne yetuma wie no kra na kakakra eso no de asra amanfo se no de enti unam kromwa cement asokore mampon enti na che se time am hye se wo ye screening na koduro no nipa na ntumi na che se nipa na e ba ye no because un say de bia ye ba asema ye ba ha na asema ye ka se nipa no ye na ma ye ni no ye ntumi hye obi hu se o yare ana se nipadua na ikosei age wa ba me aye test eno nsusu nti na Siemens Herbal ye wa santimemu anum che se oba ye wo abefum fidia ye di wura nipadua ne hyehyem hu akwa no hu ne e ko nyina na se ba bi kochema ana se bi kochema ye de ho aduro akana se bi entomfem eno nti na one thing yes a free screening na one a year ba more often ye test the core na anti se adwe se ye be gina no so atu amanfofo ne a kire wo se onam ho ne de se wo hu se nipadua no ho keka no ana se ho ntre no ana se mpo nipadua no onte hwi wo ma e ba bi ba kope ana wo se wo di wani kire Siemens e ho ne Siemens Herbal Clinic na Dr. Agami mi ntwa no Siemens ankasa wo mudi dwuma o yes Siemens wo mudi dwuma papa me ka se me ko hwehwe me dwonso ne me mugem na emfidie wo ho si ye kan fidie pa Siemens emfidie oh debi mako clinic ahia so obi kan o se oba hodoma baby obetumi dia compare KCMG so say ye wo moto bi se nipa ne se oba na yare no ya tworo no wani mu kura na ye mfa mfa afidie mu a ye ma ho aduru debi midi ho adanse tworo gu ho kura na e wo se ye de wo fa afidie mu e ma afidie ne kire se ampa nipadua no we na ye ha no ansa na enuro nso so de wa wani tua etien kan ko akire no ene yare ba ko a hu no predominantly wo ye free screen ye no mu ba ko de be jama doctor no wa chire mu ansa na ya ba mu doc pada roma etio yo ye betia tiefo bi mu yare a ye hu se nipa dodo na no na home pa hepatitis hepatitis ya de a free nem titru pa nem ne free ba ye hu se nipa dodo na omba ye no na hepatitis no na omo ye reactive because reactive e say no mo obi doctor ho no ya na de abeba form ye ma me omo dwomu no du babia tiana fataka ya fabra form ni nyina yente ne mu na ho na ye hu ni sa no ye say da bi ene wo say ye fa sa kwan we so na ye tu amanfofo say da be ya ombetimi ade omo ho free sa yare ye hu wo hwe medically ana say hwehwemu kire say saka sa yade na adura anga say ni ho nanso wo ba ya bibi mam ha ye waduru ho abrofo no niam bi wo ho no ma omo no de no mkeka bomu a na ntimi nsa nanso orthodox no broni aduro no nanso wo ba Siemens Herbal Clinic onyankopon aboa yen pa ma ye duro tatahwea se wo sa o hawi bia ye betimi de asa ya de betenete na ni ka sem se yen ho no 2 weeks ye bibia ye 2 weeks ya de bia se so se swa ye ma 2 weeks ne so no na on sam review no ba be hwe na che se ya de no ayeden adwane kra na hepatitis o ha adwen pa so ba betena aboa no virus ne betena oni padua no o ha adwen
nneɛma bebree ɛna daadi ɛma hu sɛ saa yadeɛ bi nso na meyɛnya deɛ di kan so oyɛ obi a wodwo nsɔ na hu sɛ wodwo nsɔ no yɛtum a dark urine no hu sɛ saa yadeɛ hepatitis yi ne nsɛnkyerɛnne no bi no afei woyɛ obi a wota complain sɛ misisi Dr. Ya ma no symptoms no ha wo cheche no ba form one because yare o nipa hu o sa nye sisi yadeɛ bia na ekoko hepatitis ba so a osisi etimi eka osisi no unya pain severe pains pa na say ya o ti ya pa ti so hunu saa ne ma we bia tutumlika na bra semence ba entimi ma wani kosu ana na yellow ebe mo ubenya jaundice wani ne be fita na o ni padua na kra sesa ay yellow pa ti say crossra de no enti uhu saa ne ma we bia tutumlika na bra semence ba clinic na yem fa test no enyina so nka nkyerɛ sɛ saa yade enu wanya na afei enuro no sɛ de edi kan aka no 2 weeks pepepe ɛwɔ sɛ uhu sɛ saa yade ne nsɛnkyerɛ ne bibia akɔfom sɛ ama saa de ana kyerɛ sɛ nyɛ cement na ade bae ɛnu ti ɛna nwumre yɛtufo afei de ɛtɔ bi ma obehu sɛ wapɔso joint pains uhu saa nneɛma we bia mesrɛw tutumrika bra nkɔtɔ nuro ya bɛbɛ bi sɛ me de srɛsra bra ne anya hwehwɛmu no yɛyɛ hwehwɛmu na yɛhu sɛ ɛyɛ hepatitis a ɛhɔ na wasi cross sɛ wo yade no yɛ tenita ama afei woyɛ obi a wo se kakra bi no afɛ wo nhyɛ da nya adwumaden bia so kakra bi no afɛ woyɛ obi a wote saa na sɛ buru ka sɛ feverish condition no ɛsɛ tina tumrika bra semens na yɛma wo nuro papa na afei yɛmfa fidie mu ne yɛnhwɛ wo semens ba clinic yɛkyerɛ kwan wa asɔkɔre mampɔn yɛni akyiri kura kumase yɛ asɔkɔre mampɔn baabi a woba bɛsi yɛ hospital n'anim hɔ paa ɛyɛ tech so free tech ba kwame nkoma suapɔn no mu hɔ yɛba bɛsi wo yɛnim hɔ pɛɛ wo so kɔ asɔkɔre mampɔn na mɛsi wɔ semens yɛnim hɔ pɛɛ ne yɛba bɛsi wo anya saa kora so bɛsi rural bank hɔ tietia wabɔ rural bank hɔ wo sɛ clinic no wɔ hɔ fitaa dan fitaa na grass nko a nyamia ne numedan so ɛfɛ ɛnya asɛm ketewa dan ɛfɛ paa na wonim ɛni ka sɛm bi ɛwom ɛnɛ yi a me no ka sɛ ɛyɛ Ghana Health Service for ba hɔ na ɔmbɛhu wɔm sɛ yɛhu na afidie so ɔfata akeka sɛ mo hospital deɛ yɛdu twam ebi ma ada yɛba nneɛma a yɛabɛhu a nti yɛ upgrade mu nti nei ɔm deɛ kɔ sorosoro paa ɛnya asɛm ketewa yɛde krataa ɔm de ma yɛba bɛdi adanseɛ ama obiara hu sɛ Ghana Health Service aba bɛhwɛ yɛ hɔ no agye atom sɛ saa biaye we obi a wusi okra na se yenya mfamfidie ni ade kra nhwe wa wayaresa no wanya awie hot workers animte bibia ko kama na saa yade a ye ka ho asemi se wan hwe ho asem no wanka uhu saa nsenkyerene bi na otenetena ho no wa ma ne anye nhwehwemu amfa ho a he de beto no nya asem keto afi se ye mbrebo no dwuma pa edi pa no se wan hwe ho asem anka ye de edi kan ubenya liver failure se liver failure ani nya setting pe wo ye den a wo beko untimi ntina se ma ne nye afei kokram etimi ye mbrebo no enam se ya nhwe saa hepatitis hu asema nkanti na ebi mo ha omo de no eye omo a within 6 months no na se ne nkwamwa no ho de a etimi efiri omo okay na se buru 6 months ko de a na be chronic eno de je so ba ya so ye ho na ye de nhwehwemu no emaw na ewia ye di ndro no atato de amaw ye number ni ye je na frɛ na je emu nkyeremu pa 0240 61 60 61 61 0240 61 60 Semens Herbal Clinic aye tra kwan wa sokore mampo meja ma Dr. Gan na odi agan kakra so me dey agan be so ma menka we ntwam se enye hepatitis nkwa ne yare ayesa yare bibre bia yare bi nipa ne fa ne nsangu ne bonko ade a waso ye ne semens Herbal se ya se awo kra de se ye nka ho asem de semens ye ba ye di afofi de nipa ba ye ne emo enam ye nsa so awo abeto mo yem no ene de kra call saminya ye no omo ba free screen ya o course aminya based on the omode fam adanse na hyase ye ba enche edi bi be ba ha because ha na ye shey bi na just say yare biara trans STI infection is like can dey ye tenete ye mfa nkan asem kidney say yare ye ba bi edu na menua kan no health Ghana Health a promote say or dey akwa another level
because o hwe dwumadi a ye di no fie ho nom na abura adwene ntiase so as ye say ye di 10 years because we ye buy nipa last time e kan na nipa almost 18 ye tumi de ba to mo yem it is a woto na se wo se awo ma woto wo se all say how all sa dance e ban anoden condition bi a won utie ye biara ba bi biara awo ma mu anom no for your number no 0240 61 60 Kumasi asokwe mampo yentie ni ye enka se kwan ne wa ba bi a me wo no de owo ba oni ba bi a wo adana me ka sem me papa bi frame me o si nsuo ni tontonto na me so fa sa ada wo ni ba wo dem no on fa wo se nsuo to be wura wa be fa wo eti se o yare a enyina o ma nsuo ene kwan wa ene eyi no enwunawuna sori waka enka se manante herbal shops ni herbal clinic ma bra Siemens herbal nefa wani ebe hese aduro bejo ya atrema ure fi on ma de be so nsem kra no ubo so aba ba bi pa no fa ye sori ne de agan ne kakra fam ano na man for party no pesi e be kasa bebe because ye say be bi agan ne duru no abro ye say be short to production kakra be ene nipa ebo me because shops ne fra masa na den je say be bi aduru no ne bia ne no obi tie agan no ne dipa e Siemens Vital Herbal Mixture ye ntie ni yeni agan eni Siemens Vital Herbal Mixture e dro ba ko na hote din eni agan no ofana ne sa de ma ofana ne de ma na be say do si tu aba be kan because ma no be ma no e dro ba ko no o kan wi ano o si jutu anase say ma no be ma no na bia na wutie ye ne be ma o libido be ma sebi abroti a o de agan ye de ebra no be ma o ko kwan so anu agemu be ma na ye mre Bema sebi osi bema no kurawu entini ne nte ya koto agan ne hwade ebio oba oni atinka na ya sa ahomache bema no magan na ni ba bi enyane na ode kɔ ne no se kopra na oba ne twetwe ne to eno na katecho bema se uwu sisi akra no ne ma bi no ma obeso de adidwuma no wase awu so eti oba so watinka sem wo fom koto Siemens Vital ni bi ebio sisi yare wa wo sisi tetew koto Siemens Vital gan ni bi sciatica ebete ne ko koko atranso enu na se bi obi fa ya oja ne nan a eyi ti se liver brebo koko atranso acha koto Siemens Vital gan ni bi ebio ye di besi no doctor efa number no tuya sebi adiko ba ne menses enkoyi no okotobi ye number e didi juma ni 0240 61 60 omamu Ghana ha ba bi biara obenya agan ni bi na wo de ne se oto a free number no ni en chiro because condition bi a wo bia ne se obesi anom no it is all free a ni a chiro se obesi anom obi also a wo se eye bibidro nti no wo se nomo a dosage no dabi yes ye kire kakra koko e wo se obesi anom no wa open manpower e wo se obesi anom no obo open libido e wo se obesi anom no sciatica it is a freya and natural say drone ni de ye so ni afa bi anka ho o ko pharmacy bi na clinic bi na say bi fa kan ho e fa bi nka ho ni it your number ni bio freya number no 0240 61 60 ni edu be sia no Siemens Herbal Clinic womo na wote womo enka no womo di djuma papa na sa Siemens fuyi omo ba djuma o womo bo djuma papa yare bibre bia de woni padwam bia yare bibre bia yenka ne yibi yenya bi kura yare bibre bia de woni padwam biara foni echirem e wo Siemens Herbal Clinic womo ba foforo no de na ne STI yade no de no de omo tenete na se mfidie ni bi beka ho no yade ahodo biada omotsa na agan no a omudi ho adanse sesia no soja ni de wo kwako a wo so onya tuo soja ni kwako a okura tuo na ne bombo ka ho na soja ni a wo kwako a wo nkura tuo de na se be mpra wa nkokura akeye agan no de hweni ye o bema enkokogu ho anim ase jo 3 points kama do 3 points na Siemens Herbal Clinic e wa sokoma pon rura bank ne nche hwa e da na feyie obi atwamu a o de ka je nse Siemens Herbal Clinic na ene ewo ye fra omo ewo ahoma trufo iso 0240 616061
0240616061 yɛkɔ na yɛnkɔgye ayaresa ɛwɔ Siemens Herbal Clinic. Kangen alkaline water numsu papa o na nyensuo ni nsuo sukwam de wa debi nyote dase abra makora bi aso makangen so kangen be diwa kagina mu papa na sa kangen water no ebe adwaso no kekansuo bi gu fom kangen no akala na wo mu no se koni padua ni mu a etu yade ahodo pii na abakwa konum so bi asede ni wo mu no na wo sa yare wo sa no wo ko kan kire o sika senko na wuye na wo mfa nkwa tonkwa enkoto so bi asede wo bia ko ha ho kangen alkaline water na mekanfo na mede amawo Dr. Otowobek ono ose nom kangen na yade bia de woni paduam bia yenyi emfa emfrim yebehu wom ewo Brema UGC abawa rutu kwa no so hwa eho na yebehu kangen alkaline water yekoto su papa nom said ye ebebo ye nipadua no yemfra mo ahomatrufo iso 0241449191 0241449191 and I say 0507 379474 0507 379474 Yakope kangen alkaline water na emwoye nipadua na entu yade emfafrim ekoto so bia esan koto yade na chire wa pesika bosiansa akwakosa yade to kangen entu yade na numsuo omra samwa ofo mami asemi he eduru ba bia yenwia no mema no eduru ba ade bi omo ye na ya na awreho na asefem se wan kasa wakọ so oba na wode wade na kwoko akoda ba wiase na hwe kotonkra ni bi abrante wote ni kurom wototo mane watwa suo omo asamu abrem meda siofo yenche yatifo ne yarefo na so da so nkonya me dia ma che se de kaka no na enoma bi na ehadwen kakra ofo wo de wadaro ma mesre na mabusa maami question be mienu bi me pese bi busa maami se ebra be ma na kasa no o ka asem bi oho me pese oyi anoma me o se wan kasa kwa na wo kae se o ba fie no o so osuo o maami oho nipa bebrente no ma biase be man de ne brofo se mo fanto ba bi ansa o se osuo o maami ebi ana wo maame sebe be ma ba fie na wo pamo no ebi nso ana be ma no sebe oja ho ko ye no wo ba fie no oteta na se osuro me pacho ho kiremu kaka nsa na makoma se so pacho wo se menyim ye na maame friend no ye beto ani ma ya akoto ni fie orum ela menyim ya ko pe se be wo ye na wan be hwe akwa ne dan o se no nti na ma na as ofere no ela maame so no ni asem bia se be ya ntwi nipa ho manso o nti me nya wo hwe wo do ba bra fie so still na woboa mate wa se da de no ya kekeke oboa me da si bebe wa ye adwuma ye nua no se friend se kwa and the forcing wa se ye frɛ no anase ni ni di nko manfo frɛ no na nka me na me frɛ me hwɛ edru mre bi o ha ade etimi pam be ma wo ba eye be ma ya na me ne saa wo ba ne anya adwen ne se be ma wo no ba wo no ko fie ni ye pam kokokokokoko eno de ekwan bi so be ma no nya ne fort ye ka wo ba bi anu ya ye ka wo ba bi se be ma si fie a ni ade dwonso ni ade nyina gu no so eno de meme omra sa mo amema ye no fi ho de ayere ade ye nwia be ma andi na nsem a wo ka no me metan yo ye wo ye ne ho brofo sam ni ade masa ye de program no so ye ne no ne ajanum na eti o woboa wotitwi pa wo ba santima mu anya sebe mpraduasa anya santini ba na obefa no woni ne kan de asem eno oya online no ana o twa unto se line se ntro meboa brofo no ka kire o oba brofo sam hwe ofo mame ka sem bi yenwa no mema ne bi mo wa hwe edumre bi ho no mo ma
de bia se mo beka me nya kada omo ye masabe ye ne ye di adwuma no ana ye sabe ye beka ne se ye eboa no emma ye adwuma na ye na ye muso faso we wutia kasem we na wonim on se wo de beman wo hotel ho no woni sika wo so hotel na woda ebra wo de akora ne kwesa akora ne wanyini timu ye chaka duma edan a akora ne behunti no won sepe no wo se ne bufu ye eno se a na me expect se nka nkwa na obeba ne wakim wa hwempa no so na esa agora koso wo de akora ne kwa hu ahi nyina no ne trim ofo na dieti no ka se nkwa na me fra na sabe predu se ofo se wo so pro ba eno wo yire ahwe na obai ba no de obadi na chi ba wa ye bone ne kwaso akwara se na obeku school na ese na obeku no pecha hore obai ja wo se wo che tokotoko me atiefo me so nyankopa bode na me kanfo ade e ko mi mu wo bai so no ba fun sa omuna samu na kan fa din sho me na me kan na dan we ye de me ko no tum hwe so fo hwe Ofoso si me se sabi da me se bad time ya se program asi me mpa hawo so for me mpa hawo yo de bia mama fo nte nka me fa din jo na ye dai sa na oti nti de me pesa me kan nyina ne se be ma no wonya na dwo se sabi otesuoja ana wote park na chi ena ototo bo ba park na so asem o kan e yensamfo we mini na temo ba me kire no me twe na dwasi bibi so yensamfo se wo ni emfa be ma no ye fa akora ne mra emema bi pesa no ma ne dodo ade ne wo nhwe bato ba ne se se be bra akora na girim brom wo mo asem o to ka to akora si mame wo nhwe oba no ko be mo nsasi fom ye ko no because obeka jese meto tablet basically akora so do ka sa asem otu ni trima eti se wo wa ina ya kwa se jananse wo ya adwuma ye hunu ajana so ya adwuma ye hunu nenso akwa bi so no so pekwa bi fa na akora ne kasa ade ye wo wiase no wo so fa wo busa ne se ne wo so be fa akora na akora no obai no ode ahwa akora no 9 years ye be da tua ne wo hunyansa okoto de ne bodwe wo wa fa oba asane na wo ba ko wona akora na wo so ne na oba ne sa man kan jiro se me se san krofo no no mo ko ma pa mo nya bi chan ese wo so we no ko ma me ka sem to ma me on so fo na ye de ka wona tum na mo ha dwen tu me bi obeka kan brofo na odi naji mu du me bi mu nusum boss la kan gade me na me ba nka bepe me ada na mo te sa no edu tama dem pesa me kan nyina ne se nipa bi wo wiase o mu ye no ma bi a me sram wei nya ba akofo asem ba ako safo ba ako timi ko bi safo bebre pono se akwala ne yemfa me mre ne mre me se yemfa na mre me dia se wadwe mu nyina se yemfa ne mre de ho hwe no na mo ye de ne bre o de ane wo benya sika dai ahwe no enu ti akwala no de o pesa o ye nya o de ye de akwala ne kope afekwa ne komkoku ba no wo be mu na ora ho ihu no kwa bi afa ne ko ba bia na wo so baba ye twe no wasi kamano tum meka se kamano tum wonti me se so obeba ye twen no edu no mabu ya na no mabi etan e wo wiase asema sandi atoto ayampia abai masa edu mabu ha ya na sa Father's Day na edu na ye pese ya na ke ne mai se yantu o mokora na ke be wo mo no ye side o na etiko ye mekan ya fechire ni hwe ye bedi adwuma o afidie so ye bedi adwuma pa wa fidie so e de ase e bepon nanso e de e bepon me de pesa me kan nyina ne se ye besre ye nwan mema no madaruma me se ade a etimu pam be ma me support be ma se be ma no oba wo na be ma ekofie se wo kohwe ne ba ne ye pam no kokoko because ma hu bi pen madafo ba ko akwan oba ne wo ya ye dufio mirika me se mi ne nkokwa na no adan ya oba ne se nya ne ba no eti edumre bi enu ye den no e na odi nyinsa ne bre ya danfo na ye ko na ni omode se ka gu ya so e na o se okay imagine mu akran betu ne din edin be na o se Judas na se Judas asese wo se wonyem no yimi man to de akran to Judas hwema me ka sembi se nu ye nu firi ho de a ye nwa mema no ma mu tie yen andi wo se ye frefro na nka me ne ye mefra me wo fo so na nka me mefra no ana me na nka me mefra me masa wonya de oye no de oye no seven prejudice enye seven sound mind say nipa da sani uta ne wadidi say me kotodwane de ho no me todwane nam nandi ne saska na wo kotodwane na no bedi no ade ne saska wo fa bi nsande obai 9 years asam ketwa edu no ma bi say na wo kan wo hwe ye na akoka de ni kwase ka wonya sanfo na odi obi ni na won kan kira no wo mra ente se na na edu mra bi wo no ma me de na me ka no
Edu maybe one man one the susu ko de woni de atoso. One we on for bada. Oh, kwa bi so because o mo ba ni bre 9 years asam ketwa. Adwebrel. Akwa ni be ma na oba. Oba wa show, we da chi bi. Oba benyini. Na be ma bi aba ni asantefo de ya kase sebe ni papa mna enya hwe. Ai! Oba 9 years busa no oji o. No dey akola yi. Also dey work as na krampo de be ma krampo de sebe be ma wote wo. Oba ba se yemfa ne mro. Ayenim gwa na kra de wiase kra de won na be ja ne baba. No oba so no so pe ba seka. Ah? Oba no de ba seka be dada. Ofo so me de dem pese me kanya ne se. Adu tama ye nwa mema no. Ye hwe no ma bi yi. Na sabe na mienu na ne ye koba ye huru bra no. Ebedu mmebi ne na aye miensa. Miensa ne kwa na ba akokwa nkoyie. Ya tira wa ma na nipa bi wo bewu a na fe wo su epa ne machaw ebini. Nipa bi bewu a no su pa ne machaw ebini. Wa ye na dwe se obayi ama ne ho kwan. Ama na warranty no obayi ne ho na hi. Ofi no. Afa na ujia wa se munne me kasa no. Amanfo frefre omunya mfre no. Amanfo omu frɛ no omu tie omu hwɛ TV Sompa TV no. Omu nka nkyɛ sɛ mesi ehia no. Ente sɛ obayi ye bɛkyɛ na kwan bi ama sabe de aka no. Enka ne yam. O kwa bi so no ma bi ensamfo. O wi ase. Spams na aka no de kwan fa bi. Enka ne yam no de. Obɛkyerɛ ne de. Ha? Na kwan wo ho. Okay. De bebe achenkora na yam nchempani. Anda bebe de bebe achempani no. Yam nchenkora. Ne kwa so. Afi we yanya no ma bi se kata so bomu aso afidie so o. Ena bebe o me de beko be mo fa enko. Because kwasiabu ne nsamfo na ya doso. Me ka chebu pray. Yenye sa no ma ne biem. Kata chon na tia se ya ko mu nja no kwa du me bi o so mu no ye. Because no ma bi abufu. Opai 9 years. Eya sam ketwa. Kata ya friends ay ofoso man fansia. Mema no. 9 years o ka sa sam ketwa. Obai ba ware akra na be wale. Wo bozo betu tuntuma na oba besi wo. Seven prayer o ye die be ni. Amfantini. Oh, sa no ma we. Omukro no sa papa no sa amfantefo papa no be ma list o. No be ma list Yanka se sabe asantini ko amfantini enye o. Yanka sa o. Patedu mebi ho no man. Ya na mete wan hwe na koka de ni kwase ka. Sabe ye ne kwa aware we na ye nim kwa ye fa so a sabe ye treat yen. So atiase edu no mebi ho no ma we ye kan obaman sabe wo abusuafo no mo de hye ne nkasa. Na kura 9 years wo ka sasam kotoma mi wa bro. Ofo so man fansia na mi nwan mmam bi. Ye be sri nwan mema no. Se o ma yi tu fu pi se hwoba enye o. So mi tu fu pi se hwoba abreho. Obi an fan 23 be ma bi an fan 23 se u social security ene oba. Ana u social security ene wo ma. Se o po ba sibira dachi wonye mobo. Wonye mobo da. Abroti abrem. Yo, ofo so be ma me da se. Na onwuye, ene de onwuye. Boshire. Ke ohine ire Harriet yeboa afari. Oye proprietress wo abontem Maggie Standard School. Ya nkasa ye papa keteche obe ma ne ho kani no mo mi ba bia wo bia no ena anwumre ye chiawo ye ma wo adwo ye gidi se nyankopon adom adaromenti no ohun ye pa enchia kese enkoma ne ma sarakoba ene oba ya Korea ye chiawo no munyina na ofoso be ma me papa keteche ote ase no na oka na asem bi se be ma bra obeye krado se wo ya wo to ayeyire no twede te se sabi azuma bro no na wo de akoda oba so de akopem no kai na hu se wo de ka efinhye aduanu ba ko wo se wo de 21 years ahead of you debt ewo wanim o de ka na eya na medwene sabi mema no bi hu a ya na me hu de ya na wo mu adwen sabi asikyire wono da bia me papa kwa me bi onyankopon fa ne kra enkoso nsie na Abraham kokom mfa ma me eja bi oti ase no na o minsu ena ye ka asam o sa asem bi wo ho a na ye body de card e de ka asam ye nimu nti na me ka asam so ne de etwa de be sie ye na kata cha kwa ma wo se bibia timi sie anything is possible aha
me papa kwa me bi otiase na bri bia no na ohwe se ne mayem enam pan me papa tiase no oni bi na yebeka se obi a ehia na ne ho kire ne pa ai obi aka se yen ni ba nso me ebe no mutwa wontwa wanum nchen me akrantie a confirm ya friend say otwe ne saa yi ni nyina no me na abu me so bia na obi pe bia we na obi nso nya bi ai enti na mo de kontomre ne de momo ne yi enkate ne ya wachenwo aguso u break time beso no otimi kwobo besi akora na ode abre wato aduane de break time beso oni sika nso no behu se no waye waduane kama watwitwa aboya abese oye ayi akokɔ nua ye owo nwura mu ye fa ni se akokɔ hwede ọsọ fọsẹ de Baby, I confirm. I confirm you room there. You will room I confirm. O chicha akwakoshe there. Now what you try akranti, I know what you try different me. No what they account no what they abreme. E ba ya na me penkofo mo na o di o musika akoto ni biedi no mo so peme me de ni biedi. De me kan akosia ne se be mapa ya friend e Japan no ono ne de wadwene ne ma eyem ho. Sa wo makom ni wonom. Bema bi timi tena se no akodi di otwa ba no pepa na no ho obi kura timi genkaye no de abesha fridge m ne ba ebo ne humusuo anaso obo ne ho pe kobie no okasa kom de no akodi abesha so mbo na ya na mi bisa bema wan kasa wo mema wi ono ne de bema enya na se ja enya ti se bia wo matiri esisi wo matiri so utimi de bo ema na se utimi de eye ema punch bag na bobo mu rough bema de ehu ye no mo ne nyankopon nipa abode mu kane ansa na meba e wo se nyansa ne nimdia dodo bia no mutimi enya broso bema ya da bia meka mo tra blemu ne mo dabba mu da kire ya na mo bododo na no me baba ti ase odnani to abusua bi so a enko wuntam esansa wadwene ne ma ho na ne ma enya akomapa ne odopa edema no enti no omu toatoa na ye ne kakaka dandan na akopim se nyankopon to ne nsa de frɛ papa ne ma ne koye na so senka wo yi ne ma no eto twere te se de ne brandy uye ya ofisa nka odobe pa nanka maame ye bo asia ma me ti abre watia me ni nua man bi ni maame rose ni maame kwadu ye benya e de ahwe papa no se wo do be ma kokoa akwada ebe wiase a huni sa wo ye wo asede se ja ye wo sa wo ye na no wakasa no se wa ye krado sa wo de akora ne be ma me de a ene ensenka ye bia wo ho no na wo de ai na me bi se enyam bia no obi wo emu obi hwa no ne awie na dru fie bi se fie nkuna nipa na sa abasa me ba be fa ma de anana bibi wo ho maka na akora to so wo adwuma asai wonya adwuma na nsenka ye na wo ho no enfie nkono ye ka se bubu ka ma wanka no betimi atua mu kotampo emema ne yesremo e blaso samba mama ni ada ho ye nene stroke aba me ye omo eso mema na ye momo mo dabla mu na dache ese mi sumu blabla me ka se wo afa me ko dache asemunti e na ya na ye se ye dokoto kwadu a na ye jam ho hwe wo basa blei nyame ya domo kokora bom wo mele anase bia wankasa ne yade bi bebo wo a wo ba no watimi aso wo mu yesre ye nua no mema no monyira mo ho na afe nso no ofo so be ma de me di twato no eni se ye nua ma no mbi mesre ye nya isa bibia bible say no menka wo bia wo de ne ho to nipa so be ma e na hwe wo ba be ma na hwe fie nanso ne se dia setrensi ko no sa wo ye sa wo ja bibia bo be ma ne so wo yese bia akofa be ma na hu sa wo wadwuma kakra bi ana wudi wo pa wo so wo nkyene wo bo ofra bi wa papai ana se wo ni hwe kola no e watermelon ye nuanu ma ye nuanu panyimfo ne ye nuanu ko nyina e bi so abi e no nkyere se we are better than them there bi e your opportunity na ye dia betena enti so wo yesa de na wo de coins bi toto won kakra da che se be ma na enya bia ma wo a na wo so atimi abo ho so mo ho so mo dwuma ho hia mo this time betena se no wo sere se na mbisa se ada asif se na ni age yani abre bodu ani ho se ha na efe so efe mi ma di kronti a wo sere okra de o hwe na sa no tie sa no wote na ahun se se de wo sitie no mfie nkro no so waye bio okro no kra de waye bi
infiem kronye easy waya ade ma ne maame no so na ye ko nhira ye nhira waya o ma ya de ne maame no na eboa no mesra no akwada ya mpo akwada se be ma ne se obeba wo mra so oba wo no a ene yema no se wo te wo no se nka wo hia kwara na e ka wo mfoka se wo be kuma se wo ba bete yawe ya fa ma no wadwa wasa topia fa jan wo ya no topia fa jan wo ba be ho awe be hore why sister me ka cha ne se be ma no omla ne ensiesie akwara de ye ntwe ne ho manso omla ne nyina ye ntena se na ye ensiesie akwada no ye de ye oye ni boja eyi onu akasa ne dia wo ba e bi kura pa ka ya bo no oni sika sa be ya no be ya so kura na nka o ma ne nhori ba ku bi e exam nka ko ma da wo eno ani say anya no go hotel ko ye de eba wa ya sia ese ba butu eba boto man de ne kure o sa tam ne bia na sika go bodane ma no ame wa ya de mom se wo se wo bi wo shemu ana wo ba be hwa wo ba o de nsapan ya ba da ya mbe pa wa nya na dwin so ba bi twist wo kakra na wo de ya hwa mu se bia se o pesere no wo fe to bo wate bia be fine wate o ma sam obi yire mesra no bi maka boni enti ade e fe so ayenka omo no asamu e obi ni to bi de no wate ade fa ayenka omo no asamu eya hwe bibi yo abe wati ame ko na nchire wa eya broti o de mi yewu enkanfo mi wo wa enya wo de ya enkanfo ma nyame enkanfo bi a emu down no wan hwa na akwata o na na bro so mi ya ba no foso se be ma ne pa wom na se be ma na ama ye wom la kwan ya ye de ne o be ma no de se ana se oba no so pa onya ni nyina fa ma nyame na se da wasi abo ne ho so ama na dru sabre ni mo onya na adwen se wo de akwara na akwara na yoba ene etiti bi be man do baba ye ni mo papa fu o mo fechire o mo ba obekwa no onu akasa abo ne ba ne gala no anye mo no baba man baba ai enja akosua so ma so obi se ma akosua so mo a obi se makanfo obe won ti bi da akosua mechiawo akuku anso o ya akuku am so mechiawo se de ne ye kan se ba wa ya ase a e wo se ba butum eba wa ya ase a e wo se ba butum na ya na mmemme bi wo ho amedi wo ho yaw papa na we chaka dum na nkasa ye kan no bible amon sa we ne manfo di agro na ko be nyango pode ade ne osofo brem ofoso medasi enkradi ye kan mo asemo a mene the leadership wa me time of rich also galleria for woman ebla Yesu Kristo ko galleria no abranti bi peja ne besi ne konso na ode no kire Yesu because no wotema enti no obse oma ne ba no susu ye dey ehu Yesu bi o peja akora ne si ne kon no akora ne kasem bi o si me hu Yesu ya nti na oda no what has he enti mo frasem de ye ka na mani abi ye pa o foso be ma mami waye bi se ka papa no ye no no wantumi a anka menua ba asem wo kan e fam baabi no ka meka se be ma ne o hwa akora no o de wanye bi o ani wantumi nti ka mami momode na ka on support ba wo de A to Z no na good years o wo de nani ehu akoda no empremiensa empremie no kwa no ba kwa no pe ne to ai asa ahwe sebe ye no ne se na amene me kase mi wo radio so me se be ma bia wan hwe ba bia no oni aponchi be ma ne se po bebe na ne kwa hwe mu a abo pre kokora ne hu ofin no odidi a ne wo tabi bia chin dodom no de koma ne ba abo pre ko anu hu ofin wo nim nyansa no odidi no de bia chin dodom no de koma ne ba to be ni pa ya se da wo ne ya nwini wo adwado am wonyini me oba bi afuo aba so akofo bi ba wo de wo ya wo si o hwa bofra no 9 years sabe Yesu Kristo ni bufu ye no twa ba ye dey kwa so fie because o hu se nkwasafo ye de go etoda wo jimi wo se ka kire wo o si ku wo o si esen wo e wo Ghana eno de ba bi e be pie bia odifo we wo mra wo de ba na ka be bopa ni asem wo Ghana because omua o ma fa ma wu o mu no o mu hwa ban do so sene ye ne ye hwema
na no mete say boys bia betututuo aka papa panyini edina si from the top bon rough me pacho aye ho aba o to bi ba wan hwe ne ba ana ne ba so distance hunu no na wa wo hwe oba no oba no be saade no wa wo hwe oba no wonye saade no ofosu ye ma ntia se mu ma ye nya kwase apofo na temu ho edi ne yi wa wanti ma hwe ofie na hwa na beti yakopon de ahenie ma wa wo beti bedi so woti misi wa ba peye ne lai ki kambia de ne kotompo so huri se ponko a wotu omnika na wo hwe brofo kan gu yeso si ya go school na mi ko school ka brofo ka seka mi yi na no na so brofo en ko de beti maka 3.1 beti maka bia so mo asamwa piao na ka kire odifo what I say Sirewo. Ofosio, sa brofo en ko de beti maka bi. Sirewa. Because say say de nyame adom obi chem brofo kakrakra. Ya na wan hwe obi be ka se odifo hu antoko. Ofosio to da na ma yedi. O se wonde nani jenkura won say fasa kure gidi pa de mama kasa na mo fro ba to me kasa wona wo franka ba kam wona wo franka ba kam da kasa na wonu o ka brofo na wo ka na fan koso so na me am temba bi na ba kasa ya de ja wriki mo na me ya de ja wriki mo me eti enye wo bi so ho den ba me kasa na wo tonko da aduana on the what dem kwa aduana de wa ya wonim kura nwa cha dia wo ye Wande ukoni fie say pano ne sam ne ade ye mix un se je wadwan ye fe no otem wo be coming yama odifo landes wo kasa me kanu me no mo fro odifo wo na wo franka be kam ko wani wo mu ntime lande wo sa be kam ntime na be kwa me ko so odifo yanko enti wo fo so sabi mpeduasa se ye adwene se nyankopon bo bebu aten a wontimi nkonko wo pa na 9 years wo se menhwe no yes abena wo anu kapo de nimu so se socket we bravo bedi no na kai atefo disposal ai na kapo na se socket wa o fo nani wo david woni se socket boy bravo ka wo makabi wo se socket odifo yenhwe na so bi di ma semba wie no ye besire wo mamu mema hwe bema se nyankopon ye wodom na se wo hwe wo pa wonim die kura kwasoro wonya sa apagya so de mete no edru baabi a na wo hwe wa setire mu se daachi se wo yede da ho a hwan kwa na behwe wo enne wo si yemfa kwa ne mrew na yeso wa hwe abofa wo si ne yemfa abofa ne mrew apia na aboa na sa brante wo die se de minya baka yesu ni kosakose yakaso wo a onfa yenko wo hwe na baboye that's it that's it mame de metumi aka che ona anwumira anse ye de yayi fidie ye mpamo aboa na ne behim wo kwei wa mabiem de a ene ye ni ase na so obabiem de a ukunu no akwa bi e befa so be ye betwe no eda ba studio ha bi e betwe no na wo ye na adwene se o maso de a boga ho yinim ho yeduru boga kura no yede tanga beso so ofo na ne ba no so no pacho o se o mfie sei 9 years me boa na chese 9 no ma na o ke kan say eso ya ma hunse si fom eno so ha dwen papa ne ya na papa ne ya na no nya do ye no eti mame wada roma yebe ka chiro say ibedi akiri efiri say yedwumadi asisi sema po menteme ho ase no na Asem Mpe Nipa yedi akiri eno nti no yebeja akwan efiri chine kono yebeto aso ama wate nkunimde be nyankopon dia yenko computer so adwade mra na yento aso Hey, sawa, edi enso ne gu friji mun. Ofa, nya ne abaso ye bia. Sesa no kura. Na mu yusu kangen akaline water. Ye gu friji mu de acid wompa. Aha, ofa be ye no kure. Sanse nsu ye no mu ayare sa me ne nkwadai. Se ka se nsu ye nkwa, na noa ne kangen akaline water. Eye nsu a acid bi ye ni mu, na fi bi ya so ni mu. Madafo doctor bi na ka kire me. Na ye no kure. Me pese obi so hwe, no se sani nsu a wonom no kangen akaline water. Na ba hunu no kura make no pa.
kanji na kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni padua mu enti se wo sa cholesterol ana pressure yade na no kanji na kalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi abanum su a ope kanji akalan water sa open dodo atu a fatafo new road udura ba wa route nkwanta no so amane okwo anim kakra bi a wonsa nifa so frɛ number no wonse okwan 0241 449191 ana 0507 379474. Mafuya meya yesi hepatitis metu ase mesremu asa waya bi na ekiki me emuya meya sciatica any bone fracture no yeduro power specialist herbal hospital Dr. Kosia Dua ya betrete sciatica entini any bone fracture no mpemu yare power specialist herbal hospital ebe hwe me wahu entem kura one ma specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omombre pa hepatitis B stroke diabetes akumamu yare ahoro typhoid awo dunso mu yare ni nyina power specialist herbal hospital koko wode abef mfidie be hwehwe mu yie ansa na wode mu nduro na nanam no account Accra or Kwabenya ACP road wasi power bus stop wo ho a Kumase or Feyase woni Josbro filling station de hwe mu ena takra de so Anaji Estates Customs Road Ghana ha ba bi obi a wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31 Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B ayaresa fi ankasa. Hey Joe, we meet here how far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. What are you going to celebrate? For sure, this one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see you proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand the chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, no quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Asem cheche ba ko so tachire. Anya asem ketwa. Dikaka kire mo se nne no. Nya godie kwa so kura. Ne fi kire kwa kura die. Ai. Mame mo akwa ba. Anwumre udin. He na free bye. Me free chrono. Ne fro say. Ye frame Sompa 93.1 sister kakra. Owo me wadawo maka o ma one so a. Me pa chamati. De na do na manwumre. Yo, we de ye nyina 2019 me fa ne say me ne me krum ba hanom. Nti me ne ba hanom no 6 months pepepe na obewu jame. Nti mia na me ti. Onu kunu firi he na ba ha. Me krum wa ya sante ne wo mi wa kra. Ana me ne ba hanom. Nti me ne ba hanom no 6 months pepepe no obewu jame me nko na meti hanom a me bon me bra me hwe me nkwala no me nwale me ni mpra me ni nku me ni obia ana me hwe nkwala no enti 2019 mu honom no ana me hae dan ana me ti mu enti me ti mu no madam fo bi eye sofo ana me kan kire no se sofo se ni amasi ekoma me no ebia ebedu saa time no ebia na mado fa sawu ebia na mesika no so anso enti se wonya dan bia na obi pe obi obetre mu ama na waka kire me na o se yu efiri ho no mo no so no nyankopɔ eye madom ama me san han dan ana metim enti ho no mo no me wo ho no mo saa be ya wan ya ana sofo efre me na waka kire me se mata wono so wa wonta nti no ya ofre me mata na waka kire me se madam fo bi wa brochiro nti wone ne yere omo pe obi a obetena ne fie ama no ana o kan kire me sa na me sisa ana me bisa ne se na fie no e wo he na o si fie no wo kronom sorry e wo afrancho himai na me sisa na me sofo ho no mo wa ma me meti ya no mo si no me ni obi a ana me ne nkwala na kire me se me kokotena new side scene debi minya bibi sesi ya me somu a
minya one sijin poa na me de atoduane na me ne nkwala no madi na new side say de me mpe wono na o si mata madamfo na owo brochiro ni fi ho no mu eye kama e fi ho no mu so e bia bebi a wote no e bedu sometimes bi no e bia na wanye sika ahai dan e ho no mu so no wote ho no ma e water bill no betwa ni free ana light bill no so sa wo so wo pe obi a obetra ni fie ama no na e fi ho no mu so no cars wo ho no mu boy na odi boy no tena ho no no sa boy no we pia bia 5 days 6 days anso na wo be fi ho no mo tin men kwatena ho ma no enti e na adamfo ana me sisa ana se ai wo sisa ase ai enti enim no mu ho no ma na papa no di ne ka ba no se yankɔ ho no no nkɔ kyerɛ me fie na me sisa no se ai enti ya fro ka na ya company enu ntem na me se esofo ade ya wa mami o me mpa bebi a say ye new size me mpa bebi sa ana o se yankɔ no ho no mo po no po no ni bufui na o se yankɔ na me sisa na ye kɔ enti ye kɔ nso na ye fie no e wo kɔ no ho no mo pe sada na me kɔ ya sada na no mo di ki ma me se me ntre fie ho no mo ana me sisa na me si boy ma me ne se tena fie ho no mo me tena fie ho no mo ma no me ntre fie ho no mo ma na obi ani fie ho no mo boy na oti fie ho no mo po no opia me 6 days 7 days ansa na wo be fie ho no mo na me ko fie ho no mo infutro enya sem kuma ti sada na mo ma me kin ana me started da fie ho no mo na da na mo di ma me po me ko ho no mo po no na ye kan sen sa muamua we se ye mpra ho no ma che ana sa da na me pra ho no na me start da ho no enti me da ho no ma na me kokoro no ma ye ho no mo ma ye no 2 times na me si me kompu a omo ye madamfo mpo na se me free ho no na se me kofi a omo bisa me se adan ma nya me krum bia na me si da bio enti be se 1 week ma nko ho bium ana ma me ne ka kire me se me mpake me nyama ntenten na me kwatra fie ho no mo ma no enti me ana metra fie ho no ana me sisa me mpake me nyama po no no ofo sosofo no sa me mpake me nyama na me kwatra ho no eja ana me pake me nyama na me di kofi ho no na ja kwatra ho me kofi ho no ma ye fie ho no mo fe ma twitwi fie ho no ho no mo ye kwan no ma twitwi fie ho no mo fe me di se 2 weeks na me siesie fie ho no mi wie pe na me sisi ma loke na me wadem enim ho bra yi ko he ma pra ni mu ho no mo matutu ni mu ho no mo ma pra ho no mo nti ho de obia si obia be fi ho no mana obia be fi ho no mana obia be fi ho no manti me ni me ba no na ye dede ho no mo ni se obia be fi ho no me sori me siesie fi ho no mo kama ama boy na aya papa no di niam ba awo no yi niam no ade betu fi ho no mo ma no sinya me siesie fi ho no me penti fi ho no mo pa obi se dabi na me yi matare ade kire wo mo even me frusro ho no mo a ho no mo ye kwan no eya wo hwe me no mo si oba basia ni omo bisa me se nsua adwuma no wa me se me nsua omo se me bua ma papa bi be che me 50 cedi se ohu bi da wonhu bi da sa de ma nsua pa matumia yes ade no omo bi da ana me se me de na me ayo krono mo no me na me to ori paint di paint here enti every Sunday bia me pipa ho no me frusro ho no pipa ma efie wura no ka kire me se obom pa ye ma me se me si fie ma me de na asie enti ho no mo no ana papa no bran wo twa me e de ko brochire otwa fie ho no mo e de ko brochire ana papa no bae enti papa no bae na ne aje o si una wa ye fie ha no mo sin no si boy no wo fie ha no po want to me nsiesie fie ha no ana wa ye fie ha no si no si ai enti ho no mo papa no twa picture no de sanya brochire no ana na yire no so no ofre wo kru no oba no frɛ be ma no ana odi picture phone no ma me say wane me nkasa no si ye wa yade pa me ba na oti fie ha no mpo nu wanye fie ho no mo say asana ni ba no owale enu wan yi pepepe no wu ya me so na me nem hwe no wu ye enti me fan say me kwana
menim ana ɔka sa asɛm no kyerɛ me enti ɛhɔ no mo papa no baayɛ no ana papa no ɔdi bɛyɛ sɛ 1 week pɛpɛɛpɛ that was Thursday ne private car no na memfrɛ ne private car no da ana papa no di ne private car no di me si mu ana ɔde me ɔsi wɔne nadamfo na ɔne ne wɔ brokyire no ɔtwa efie hɔ no mo de sending nadamfo no na nadamfo ne agye ɔno so si fie ama wɔ maame ama enepo meni wɔ maame ne kasae ɔtwa fie hɔ no mo ɛde ma maame no ama maame ne dalete me sɛ sister ne dalete me sɛ wɔsi fie wɔ himan asie hɔ menkɔ siesie hɔ no mo mam no ana meni papa no ana papa no di me si ne private car mo ana mene ne kɔɛ ana papa no nyina ye di ano sɛ me siesie hɔ na me si boy we de me ano no yɛ sɛn me yɛ ne sɛn ana papa no ka kyerɛ me sɛ deɛ maame ne frɛ me a deɛ mene ne bɛka bia ama deɛ ɔwɔ brokyire hɔ no mo san frɛ me enti wɔ frɛ me no ana ɔse megye sɛn ana me sɛ ɛne wɔn ka deɛ ɔbɛma me megye 3 million a month ana ɔse 3 million no ɛdɔso no do maame yɛnkɔ papa no fie hɔ deɛ afie na odi kan wo yɛde brɛ na yɛ adwuma ɔdaroma enti yɛ hɔ no mo no mekɔ hɔ no mo mate asiesie hɔ no mo ama no pa na sika wɔde ma me no sika ne so a enti mankɔ hɔ bio enti hɔ no mo papa no ba bɛkɔ no ana papa no ka kyerɛ me sɛ fa fie hɔ no mo fa yɛ hɔ deɛ na siesie fie hɔ no ana me so yo papa no kɔyɛ a 1 month pɛpɛpɛ na papa no ama me boy no wo fie hɔ ma me later sɛ me free fie hɔ me free fie hɔ ma yɛ den bɔne bɛ na ma yɛ papa no ma wia no deɛ na ma yɛ no a wɔ se me free fie hɔ no saa na ɔmo aka ne dadaada papa no nso amfrɛ anka nkyerɛ me ana ɔmo de later de brɛ me sɛ me ntu fie hɔ before 2020 year me free fie hɔ January ɛma no ɔno pɔ si December mu hɔ no me free fie hɔ no ɛma no ana me si papa no me nya ne bɔne bia me mitimi dem ana papa no e kan say me mra betena ni fie enti no me nya bone bia anka meti ho no mo a ana madu fan so ya me nim dia me ne papa no beka me nim dia me ne papa ma me ko tena ode na asie yo mate enti e ho no mo no ana papa no e baaye no okoye no na papa no san baaye papa no baaye no si adenti na go tu mi free ho no mo ama ntuna na me si papa to me boni be na maye sesi a wo na wo se me mra betena wo fie na magyae me dan wo no so me bai no masanya kwaje advance sesi a me ni dan bia me kotre mu wo si me ntu me tu ahi na me ko me ni ska bia hin na me ko wo si me ntu mantu a ade odi be ye me wo fie ho no mo no enye nie enti da no me pie na me ba ketia be se around be se tu mu ho no na me ko fie me ko na me to duane 3 cd na 2 cd awa politim me bie gate na papa na be gina mfimfi se ma me wura da no mo ma me wura fi ho no mo te me nko me ko wo tena fie ho de na hu no ho ma me o me kamba oba pa ebre ne de ya adwuma yesrewa de hawo no de ohu no fie ho a wo susu se utumi esiesie ho empokura utumi tena mu no aha eno na wo yipia me fie ho no mo no me ti fie ho no mo sa na ne ba na wu ni banu wiye no wo bie ni ho no mo tena fie ho no mo enti o mo sis anipa mienu betena fie ho mo ntumi antena enti elia mo ho no mo no o mo se mimi yanwra ne enti mimi wo duro ntina matumi atena fie ho no mo enti mi ti fie ho no mo no ade sa sama no tumi ye chance no mo tumi ki kan chance no mo ku ho no mo gengenge let's be me ba no se sia wo ko form 3 wo sua dio ho no mo na me yeduane wo kire ho no mo ana me ba ne tie mo mami obi abeso ma so na kura ni di sun bai 14 years obi abeso na so ana me si ya den na me ba no na wo tiem se na wo gina ho wo tie mo di ba kire ho no mo ba me ho no mo tie mo na me sorry ana me si ya den no se mami obi abeso ma so enti ya tura bi na wo mo bu calling do mo ho no mo a obehu no obi atwenyu tre no di mi ka mami da no me yam ka me sin ya me ko toilet me denie ana toilet ni me ko ya no obi abebom ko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  ewo fie ho no mo me sorry ya no na me ko redem na me ba na sorry ya na me ben so ada me yam enti me ko toilet wo kuraba mu wodem o enti ma me na ususu se papa no ba no a wawuo no ono na na yesa ade na na ade menim ba o mu betre fie ho no mo no
almost sa na happy with you na papa no ba ye no so no papa no ni nipa bi ba ye no be ka tell sister if you no no why ni so why ade pa hwe abronsa na e wo soro no mpo no papa no so what is abronsa no be ma me obeto TV ato eyi akonwa tumu aye bibi every month bia obe mane no nanso no de wo fi ho no mto wanto ya ntra enti no obe ka kire papa no say papa no mo ma ba so ma tre fi ho ma ye fi ho no mu ye pa enti papa yi ba no na papa yi be pamo me menye papa yi hwe aduane no mame na yenhwe ni sei uti fie ho saman hawo na kie ka se tukura no aseka no ka ne okoduo ka se ka fa ho ko oh and ye wo musa ba kwa no to me no want to me e kwan papa so e so wo ma bisika mai ko hain dan se si ya me kase waji me niam agu store dem sa da no po ofra me se me be yi me niam no me ko no me si wo kan mo na me di me nan se no me di hye kan mo ma me nan lock papa force se me mra me ko ya me kuta pomamu o me ko if you honi if you nini yes if you nini se si won be if you ho no mai wo ho na ho fechi se jai obi abo mo bo mamba so sister no wi no okun free akra by same o ka kire me se if you no na wa ye ni se na me se I me free one 9 months ni de if you ho no wa ye no no na me de omna samwe me de na kam susu se se wo tifie bim na wo hu saman ye twe oba so wo jana so ye bo punum enye nwa kakra said papa mami na ne kasa no wo hwemu o ka em se yete ba bia o ka kwakusi mami do susu anze no wotene baby mama meba o kesu okranka e best producer se nka o my part 2 kranka bebo aye one side there na hope say menim papa no so onwe wote ase menim de meba menim de producers na kasa na mre ni ntino anka ye behwe no ma bi kaka na obusa na sembi pa mama asem na wo ka ne nyina agina se wase ne mre de ewufie ho nanso kwan bi so nanka situation nyame ampata na so ma yetwe wo baye so e na wo kwa ne wawuda ho a ke no so ke be ne den nanso ya na ye hwe sa no ba utim se papa no de ntia no opese maami ko tena fie ho no if you nanka sa hu se maami che se nipa ba mienu ana mensa chefe o manti ese bibi wo fie ho if you are than Christopher Lee ana se horror house eti maami ene watima ko tena fie ho Christopher Lee house ana horror house so from bi one se maami no em se omunsusu yo mama mi ko tan so ya anwunani susu se anwuna fo do mu nduro etu onko pam sama ni firi ho ana maami so atrafio no aye fi ho ye etu o hwe mo ma betrafio maami wo good record chen obi a waba ho bia sa o nti maami se ye tuna papa na wo tunu na o toto aduane a o ba wo gina so mani nwafio minim the reason ti a o pam maami maami omra samwa ye best producers se Asem we yebeto aso na Mr Boy nyesa na oso de David Boy Manson wo Germany David Boy Manson na ni picture wa ha na your friend producers friend na dese one complier ye ni picture na beto so ama bruche fu nyina ya dey sa and is I pray your friend say sa na be no ofo me bo mami ebre no nti ye be you power na to ho na ka pese mi busa se mami se no da so tifi ana so woten oda roma mami wetumi enti wetumi no ma betra madam fo nchen meni amenyi gu ho no mo se koba ne sa wo mo ampempi no amanfo mo kohwe omfie ma wo mo se wu tunu a untumi ntunu sa dabi e wo se ope baby man tina papa ya baby man tina ka se nya wunsunja e be kwa we na wunsunja sana ese ko Abreho empempi no mami eye mami abreho de abreho minim de
omu aya na omu sifia papa so refie pani de wunyi nyina obaso no wo se wo yade o me peti ba ko pe woni so refie wo refie pa fie fefefe twa bai na hwe na maami kwa ya de maami na ya de papa also no kura di ho dance ese efie no kura aye tai aha me nim se bi omo bo letter bi se maami bedroom bi ombetu no anaso omo ade na maami pese hu de maami waye maami omo kwotena ho no maamo letter bi ama wo se ebeduru ba bi omo betumi atu omo tu so a ombe ma compensation na ombe pataw do ade me coin ni do se papa no so obeton fie no na papa no ton fie na obe ma misika ama ma senya ko ha yi dan Samo can't na papa no do kwotena fie no we sofo no wo hono mo sofo no wo hono den wakafa oso sofo no den wakafa sofo ni enya omo fra ni ma enya e betena se na me kantene se sofo na mitimi dem o masama mesrese maame yemfa wapa wanu si ha brenu nti na yenhwe ne nkosofo no ho ai se producers ye wa madwen se wo ne boy no bedi nkomo si pusu na homa na ono wonye dai wonfa nti ofa tosu mienu maame ye besere se ye ne sofo no bedi nkomo if possible na abruchini na amfa ye ne sofo no o Germany say the same radio wate boy wate into no make bibia boy manson ofri sefi when you na so chantro ni Asem Messi ye ne se beboa ye bre ni nti maame wadaroma ye be yiwa pa wa na to na nyame ya dom ochena ya ntoa so chena kura no a se den semtwofo edi adwuma na be hwehwem kakra na ebnu fiada no ibenya anu ye papa bi di abre yatifo na osososo ho esan na ho atọ ye ne sa ebeboa nti kan akoma to yem mensu why wadi abende obi ane sama akwetena nya asem ketwa sama asetena nya asem ketwa oba samwa masem nya na me dia ba wie no wadi na dia ba wie no part 2 dia ehun nya asem me mesa ba mu ozo part 2 no mami asemi Mame ye besra wo. Ozofo yenko yenim. Ofosio emu oya. Ne kwanyame anim ni. Menuanom anwafo no. Emanim binom. Omudi omu ni papa ye. Se odi ade jana onse no. Mami wabre. Na dana ye de ma toto papremfo no. Ne kwanyame anim ni. Se wosi fie na wontimi ntremu na de ma obi dia. Ene wo tuna pedama no. Ansa ne wo yini niema egu ayini niema ama no ba wontimi hada ma na wontimi ntuni sa emra bi ni wo eti yenua be ma no Germany samley Hamburg ba bia obi etie yen wonye ready say ochina oba me feedback papa anya sa ye betakina ne wura be ho na brabo anya sa akura dia sofo no a ma mi ko tre fie ho ono na ye be yire ne pachi bo mu ye pa because mam no bro in a way no mami e wo se na omo pe ba bi ma ne tena omo tu no o call control for mra mu a rentat no be ka kire wo o be pra fo nyina no ye bokrata ma wo mo na ebre so se wo be ye ofie a wa pe ba bi ama na tena na sika bi wo kura no a wo di ama no na ayefe efie ne so efie ne so na ono kwa ne batim enye easy wo na no kwa se na sama ne so te hobi ba se ne sama de sanka ba men kwanya ba bi papa traba pao nya sama na dia na mame na nkasa wo den nya sama ne tu no sama ne tu no so de sama nso abegbo nkru asa sama ne de na nko ne net na abroti ane fante ho wo mpreko na sama so be ma kotonchi de atia ne se ewiasim hasenum ni tichu no my Ghana mu hasenum no sabi wuni ano aya na wasem oya dodo na wonum ni obi obeka bia ma wonum no ya sanka Asem Mpe Nipa dwumadi ni ho a enka wonum be ye mobopa wo hwe maami ya wakwa bre papa hwe fikesi a esi wei na we no kontoji ya na enya me nwanwa baabi a me mmokuro ni din makwa tena baabi pen na wokọ kwawu ama menka ne saa kwawu pa na ya na etawo ho ye wadaya fefe se ya asisi ho obekọ no na obi ani ho awatim adentia sabi sa wan Asem sebe ya asem o asem da asem so
ahafo mpɔtam wɔ bɔɔso ne mpɔtam wɔ nso wei deɛ mmea mani kan wo sɛ ɛhɔ baabi kora mpo ne yɛtetee me ɛma me wie JHS na wobɛkɔ na efie kɛseɛ bi wɔ hɔ na obi akɔtena mu a ontime ntena one plemle o sɛ saa na nka kyerɛ bi ne bi ɛna one ne bɛtena efie ne si waa sɛ bi oyɛ nuanom semfuo yi bi ɛkɔtena mu a ɛnyɛ wɔn mo hwee na emom wode am obi foforo nkɔtena mu nhwɛ sɛ wɔgye na home a wɔde dwo ne ho wɔ mu ba de ni ana celebrate ni kɔtena mu ba ni asɛ sɛ ɔbɛyɛ kɔ wɔkum wɔ 5 ovio yo okum wɔ 5 yo obɛku no esakola ekɔ wie kyerɛ ba ko bi a okum wɔ no ekɔ wie kyerɛ na ɛdan no wura ɛti fie foforo mu okum wɔ na ada na no fie wura no so wuyi eti dan na esisi epɔtapɔta mo ne ankɔfo nkroso no ene ne nyinaa na yɛfa kwan pa so besi hɔ ɛno nti no me ka kyerɛ papa no me ya sure sɛ ɔyɛ panyin anani afi da bi me ka me yehu yentie papa na nemu asɛm na mmom sɛ de ma me ka nyinaa no sɛ saa pɔte na tie de a ɛne enya ne kwan no of course yɛsɛ baabi a hya no sɛ wan fa hya wa yɛ free talk ma me no wɔte ne baabi odi ne hi ason ɛna wo so wɔmla na wo mesiesie sabi ɛka wo fa ne sɛ meda na celebra krampo na abrotia me fa so bo mo abroche ni pio dabi sofo no a odi animu no sa pepepe na wote wa na no an say bla bese kwatena sofo no na se me ani kono ho mo ye yansa na odo so ko hu fie na no say so me so metena ho ana eti sai kaya dia bi wo hu nti no esa de asia kan ma yentwen yente other side no wonu mafa wonu so so anu mu asem say yetie wi a afa ye behu ba bi e de travel ne besi sofo no kroma ya ana ne kire ya ya kwa fi kire kwa na ye be ansa be kasa ba je yekoba wo de yekomra jo Power Specialist Hospital mami akosu aduro ya no oba besi okon apremo ano mami broni fite ena ebo na baso hepatitis bi aduro na form kra say hepatitis aduro benya debi edo beko na say hepatitis chill dia aduro ba ko pe aduro ya de wo bie ewu kuruma na abra covid ba ye no saa ya de ko de wu besa Ghana fo ko bi se kontonkuro wi na mrofo de kun wo mo ne Ghana ha no kunkura na nku bebre saa mam ya koso aduro ya saa tam no heba misha no emin booster no bedi djuma na mami owo nuro papa ya de ahuduo pinua ena ode wani echirem ewo Power Specialist Hospital ubetumi enya ayaresa na nedro ba kokora eye menwanwa kora na kompo de ye yesusu kompo bekun o kompo enye hu ezei enkoji mi emfase kan kwankoto kompo dabi ukotwa ebesa aba yafio ni nkire ma mi akoso aduro ya ho no mo waduro se de be ya kompo no ajo kon no minimu aboso no eduru ba bi kura no a wuko nipa mu ana ofere dabi yanko akoso aduro ya ho wo betene te na wo de amawo wo kri jika jiri heba mesha eno emema edu o maka ginamu papa bema de du ba bi na wantumi anyo 3 points dia na wanhwe ya de chia no pa no dia wo yere de be frɛ no du ba bi ya na nya akono akwasi papa no me fro saa bema me fro saa yenkopa jiri na yenom ne nyi eni akaginamu ewo empaso edro ya mala mbese tuntri di madedi ase kofka mesha no wabai amanfo ade hwan kromo na ewa no so kra de die wom ni se ba na dwopa ya amanfo ade tu kromo na afi otententen na wonum so di piano enye nsu asem eye kofka heba mesha edro ya ade abadwa so no nko a na ebetumi atu wowa ase ede amaw edro ya heba tonic yimojedo papa maami ntumi tibi ni akoda ntumi tibi ni edro ya heba tonic eno ena ebedi wakagina mu yanko kumasi fe yase Jasbro filling station eho
ɛne ne di hwɛ animu ɛhɔ na wokɔ a wobɛhu Power Specialist Hospital yɛnkɔ na yɛnkɔgye yɛayaresa wokɔ ɛnkran a wɔwɔ kwabenya puku ase ACP kwantempɔn mu pɛɛ ɛhɔ ɛna wɔwɔ wodi ne dwuma yɛkɔ takorade a wɔwɔ Anagye Estate wɔne MA Primary School no ɛna ɛdi nhwɛni mu ɛwɔ Anagye ɛhɔ pɛɛ yɛnkɔ na yɛnkɔgye yɛayaresa maame akɔso aduro ya ɔba bɛsi a ɔkɔ aprɛmo ano enuro maame yɛkɔ a yɛbɛnya yade sa wafo nkwan yɛfra ahomaturufo yi so 0244544422 0244544422 anaasɛ 0200383831 0200383831 na WhatsApp line no enso ɛyɛ 0355797878 0555797878 Wodi for Samuel Prayer and Counseling Center akwankyerɛ papa wɔ frɛw Wodi for Samuel papa wodi dwuma hey wodi for ne wodi for awie ye brem ye wodi for ene wodi for enkoma ye nkoma wa kwankyerɛ bia anyu sika ni dabi for ni kyerem ɛwɔ manhyia hen boboa no ɛhɔ ɛna wodi for Samuel wodi ne dwuma ɛyɛ kana wodi wobi so obɛboa wa brabo mu enso akwa ye twensensen okɔ anu odaada wo anim guase ato wana yade ya ye kwankro na abeto so wanya asɛm wɔ court huhumu oya no obi ni wababa beda ɛno so akwa ya asɛm ya kwantu asɛm na wade na wo pebie adwuma wutimi sɛ promotion ato enso so amanfo wo ho ye mpɛse de bɛma wo nipa wo betumi aboa wa Odi4 Samuel Prayer and Counseling Center awieye bremi wo manhyia hemboboa no ɛhɔ ɛna odi ne dwuma Ejaba family house wa uduru traffic light na se a wo mu ye nkonwa wo ho no wo de wafom kwanya no wabusa se opɛ Ejaba family house no ɛhɔ ɛna Odi4 Samuel odi ne dwuma yɛmfrɛ no wo ahomatrofo yi so 0504 588454 0504 588454 and 0578 405519 0578 405519 Yeshi akwankyerɛ papa ɛwɔ manhyia ahen boboa no na yade biada enka akwakɔkɔ ehuhumu yade no Odi4 Samuel bema ho akwankyerɛ na wo ho ato kama pa yɛkɔ ahoma no so na yakɔ akwa yɛtiefo so adwenkyerɛ ɛwɔ nsɛm a ne yɛbobɔ so yi enyina ɛda 0548 931 931 0551 931 931 yɛnkɔ yɛnim hello voice good evening obapa achoma hoye adom ni nhyira achobuku banku na itifa somo kama ene de ka kete goto foto twede hey mamisha na yakame said aprovitia mamisha Felix so timo oyike media kaka me kana first case na me kebia fahu na mema ni bi o ya na me ntia si o ya asem o na fa wo ba ko na di mewie ya wo se me ntia adwa na wo fura ne ntoma kakra semi wo fura ne ntoma kakra ko da wa ya nto se di be na nyame na mkan ye Tuba wo ba ko fo ba ni na da no wa amanyim na ma wo se me ntia ba na wo se wo di na wo ba na wo me no wo se wa na me sha fra ne ma wo amema di buzu tamu sumba pa na nyamu prema enom wate second case ni de ye nse ya de so ni ya twen ye no de sese no
second case ye was obo bi asofo no ye de bebo no sofo no yes sofo no ye de bebo no efiri se ye no ye ni protect ye di betwa po akọ Germany ho sofo no Debi sofo no na ekofa ni nyina ba ye beda ase hello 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 Yahoma yede edi jumano 0551931931 0551931931 ana 0548931931 hello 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 good evening Obapa ye fro say kase free ata fa na ya me kase free obuasi first case in America I mean, my second case. Yet you. And I want to dear. Ah, no, Musubanti. Omugu yani mwasi o. And you'll be out. I can't 11 years or 12 years. You won't go. It's a Mukuna, my wife, and no sharp alarm. It's a king. I'm a machine about Canada or that badly. 1 year, 1 billion. Hey. About 11 billion. What were you, my oil? Many Batia. There's also so. I'm not so narrow. Pa. So we need to and now to baby, I would eat the cool, I would be better. But the other for our quack or breast, I will need to say, when a baby. Maybe we actually pan a quarter Sadi. Softening the air in the punch. Them in the apple. You say you will be a soft for no na ye be yire no. On 1 year on 1 0551 931 931 0548 931 931. Hello. Hello. Penny Pumti say e fro say o ka se free. Me dey Sompa. Hey, me so me mai. Na wo akatu ya pa ho de. Me akatu ya papa. Kama. Me dey plan and contribute no just the longest name. Ayo. That in yakopon shamo. Na on sira Sompa tiefo ne Sompa radio TV exifo ni na. Ma ba be domo yen. We should be a mo dia no mo de insane anwodin ne admunyam nyansa na be ye ma. Nyame tiase. Me bom pa yen so ma adwuma re se nyakopon ma adwuma ne no so. Na o ma na anwodin. One na busua. Ega kakra me kan se. Me kan me ma ne de ni bi. Me papa wo 21. Me papa no a taxi driver. In ban se sa ta no na wa ton chen na wo me de hu bi. No two anto jeni a train mo my good friend. No de adwuma Dr. Mensa etu mo zongo. Nti ne fada ewo bebrebe. Me ka say o mistake amata me ka to ya de. But the mbebe hu ye ne say e do me bi no na me papa ma bebrebe ni na ati no na de obi kwa ne ho ayetene. Enti e do tama me so me bi na ti wo brother mu no me de sade ne pu me tiri mu say se me papa mpo na sade wo ya to na me ame ba so say ma nyiro wo ya na say nyame amoa me na bi nso to me a the dache so e dey me say enti se ni papa ya say wo ya bema na wa nyiro dache na na ka say wo ho de ne o koba o yire o ne na ti o hwan kola wa ye di no he o asemo wa ye di na wo show na ye di amari ni say e de na e be yare ha na de mu trim o bu nim say be de o be yare ama dache bi do nyawo ye da se etina eduru ba bia emema ta yare no duru ba bia emema etare yare no akokura mafia series akokura mafia wayusi one ventures wone tara one media di kasubom na sasini we yeyi ni sope eni yeyi no unya ne bebre saa ketewese nya dodo awura kete ni yeyi no na eda memneda ena wuyi sasini wa bra no nwotwe abo apamu na ekosi ne nonkono so
na